so bana no bani wo fia na akwakofa oh there be anya se me na bana so bani wo fia na akwakofa ne se me ne da ni ujira ma ko bodam ni mro na ne na wa ha wo e bodam me say ujira no se me wo fia se kala so me na e ko bodam ni mro na ne na nti no ah mintimi oni abodan ni ntimi zu mintimi na abodan me wo de o ka no ntia de o ka na se ana Wudi chia ya abra ne ntro chi wan Akoma 87.9 FM de mama mi wura mu na memra sese na de obeti enya bibie kwani ebra wo ba ha wo de asem nyina beto ye nim no kire mu se enkora ne nyina na wo se wo je anase hwan wasem pote e na wo de ba ha se wo ma ne de he wasem na de ba ha se me pacho nyame che no na ho asem na me de ba ye wo ma mo wo ha ne de minim se wo mo hwe wo mo fine na me ni haw wo mo ne me so te fine wo mo te wo meni ma me but nyame chana na me pena so mo de ni na abade a se bi me ma no metumi mpo enru ho ye nru ho me say saba ya ye wura no betse ye nkoma na ye di ye na se because mframa mu asam ne de wo ka esono obi ane ne ntia se se de be ya ye wura no betse ye nkoma na se no wo ba no wo ma ne nyina no hwan pote na wo de 87.9 FM esom Onua TV Fadwumadie Rabi 1 TV or Sacrum TV and Afei Papa B TV Facebook Yadamu Live, Akoma 87.9, YouTube, Akoma FM 879, Big Love Radio, Fadwumadie Ewo Spain. Afei, wamu eka hubie OPD Radio Ghana, UK, Ghana Radio London, wamu nyina Fadwumadie no Information Centers ne die chawo. Wamo adoso papa asedam enkwama na nabebre information center kuma obodoma sem atija ewa dwoso abena se wamo nyina Fadwumadie yim akoma mu sem fan club for enchia sronkom na yede emamo atonsu dwom empaboafo mu nyina da ye chiachia mom midin ade ama Serwaa Sarpong meni abadwafo nana akua koko si ade Oso akọ School of Languages nti na watwe bia ne da bia no kasa no obela nchibi eni ade na akua koko e wa ha sei Pastor Julius Naba wo bete ne nka Evangelist Samuel Mensa obapa akoso asikapa ye nyina da ya ye ready ye na so ye de dwumade ne esomwo producer Ishmael Haywood nana yo Adama wo hwe ye e Facebook no eso dwumade nyina da esi Marcos enai so enche kra na wono ankasa wo ba na baton no wa ba be som na fe wato so e de maye ene so twedi ampon e de akyeye ne adwumade no ye de ba na ye de abesom wano nti ba bia wo wa wo hwe ye bia da enche asoro kokra e na ye de ema wo ye hyase na enrada TV no ya bobo ansam ne bisuwa na asama ye ba beto ahwe ho abehia pa sa wo ka ye hom e wo Facebook so na TV no eso nam se enra ena nkomo ye hyase e wo radio no so a ewra bi kire mo se wo bi de ne ma eja no se wo kwaba emfinhia se ye de ne nipa kro no enya mai enti wo ba ye a wo ba na ya boa no na watimi ahwehwe enkora no ene wo mo e kira kwan oba pa akwa ba biem medase se bibia boko okay kasa kesema me wadama enra ya no hyase a wo radio no so a na nso yensa mra mu biem na mse nkora me no ho asem ene ye kan eti bobo so kakra ema ye nipa ye kan ho asem ne dindi se wo hia ne san eye dan ana ne ma ebedi wo ho me pacho nipa me ye na ne ne ma no na me family brother baako ena esi na damfo ne no opo obi aye na ne ama ne nkwala wo fie ana me si o meye enti no otidomi ana me besin koye ne e kan ye osi obetua me 3 million me si yo enti me sha ejuma afibe mu fa yesha se firi ho ne enti ase 2018 okay ana wo brother me patron family brother den kasagu mike ne ma wo ne so ma me family brother ana o si na damfo bi opobi aye na nyama 87.9 kumasi ana me si meye enti me besin ko no ho ma ye kan ye ena eyi eto yi osi obetua me 3 million na me si o meye enti me na me miti Russia enti me free Russia besi nko ne ho wodomi ekohwe ne nkola ma no enti ye juma no be say 3 months by na Christmas ye do December mu ena me ka kire so December ne mu de me nya ho ba efise me ma e ba me ho akwama enti me nya ho ba ana osi yo ena me ko fie enti me ko fie be say 3 days no frɛ me say o person ko ye bibi o takrade mbra na nkola no mu Akoma FM 87.9 o ko takrade ba na wa be fam na me see you na me call no ho ko ye
kofa nkola no ba meme ho mi kofa nkola no ba ye no mfiti ase ne na mete ne nka ofre na oni nkola no makasa ofre na wa mane ye bibi ni ayeso ye frɛ no enti be se 2 years e kire no mi nti ne nka bi mi frɛ ne baby a mi nti ne nka mi frɛ ne baby a mi nti ne nka enti ma mi tu ehwa anamo mi di asam no ko mi ko ka kire obi nipa ne se mi ko report enti mi ko dansuma police station e ko report ye se Akoma FM 87.9 Kumasi ba se si anu nkola no still o ma che wo mi ho December we pe no mo nya 6 years e wo mi ho enti mi si o dabi e wo se mi ndwane nto Akoma na mi hwe se mi sabe ka papa na se ye benye mu efi baby papa ya kana asem ni din the same me pa cho friend Chris Hagan Brown me pa cho oya fantini me pa cho mi nimu kura o free so woni ni hia ye no na wo hwe ne kasa no ano wo ka kasa ban me pa cho ka twi ya sade ye ke ya okay eti wo se ukwaye nani ede ma no me pa cho edi science na wo jankura ne ma ama wo se wo kota kura dia ba me pa cho 3 months ukwaye adwuma na 3 months boso me ensa pepepe me pa cho ena o ka se wo kwa takura dia ba o ka se wo kwaye den wan ka de kro wan ka de kro okay na he na no woni nkura ne ti ansa na wodi nkura ne be sha wonsa oni nkola no muti domi my proper location no domi he fa sa muti domi city dia na chi wo ho domi he fa city dia okay city dia usi domi mi refi portin but city dia no u ko domi pilato a city dia na chi enimu ho ansa na wedu pilato ho enti city dia na chi wo ho e ho na efie no wa otem wo ho e ho na otie me pacho na wo nani no na aye ne sen me pacho mi wo fie e ya mi sori anopa kohwo mo adisa na ma be fie but e da onu kokroma won ba no ofre mi ka che mi se won ba enti mi ni nkola no munda adichi na oba ansa na makofie me pacho sa na mi eto obetu kwan na ma wo kotena ne fie ho e wo dome city dia se de wa wo kan ya na se wo ne kra ne bre wo fie me pacho da bi se na mi di kaka mi ka che ni se Christmas ne mu no me ma no mbeba holidays wo mi ho enti mi be ejuma enti onim se mi ni mi nkola no wo fie enti no si e de mi be fa nkola no mu fa bra me ho na onu nkota kra de ne mbra na mi ko fa nkola no mu baaye e ba wo ho e wo mfie okay okoye no ahyase no na nkita hodie te sei na ofre okoye ahyase no ofre bibi ni so amesimi frɛ no ye ne ne bonkomo ni nkola no bonkomo ni nyina na ofre obekɔ no oja na chi kama say me tu kwan ti bi agisika sei obekɔ no me kɔ aya me kɔ fa nkola no ma ya 100 cedis se okoye beti ne nka na me si yo ito okoye di science na wo te ne nka okoye be say 3 weeks okoye fufuro no mu na no fufuro ma 3 weeks na me te ne nka ansa na wo te ne nka me pa try okay na papa yi bra wo sha se wo ye adwuma ama no na wankoto oba bia se bia wane obedi nkomo bia me yire wakwantuom bia me yire wotakrade enkura ne maame no wanka wo mo ho asem bia nso ankyerɛ me pa cho wanka wo mo ho asem bia na echire na okoye na ye nti ninka yo no me frɛ na me bisa ne so ade na wo ye misa wo ni misa mi so mi ni bi na we gya nkola na egu mi so sa enti ye kasa mu no se enye ni yiri na ewu ya nka we mu nyina emba ho na mi ti ye se o se ni yiri ewu but mi ni na ntina se ambo sa nkomo ne se ni yiri ewu na enkra na no obra papa ni ja wo mama no omanya be se no omanya fie be se me pa cho na ba ku 6 years ye no epeni no me pa cho ai okay na keto so ye penyi ni 8 years that time 7 years that time no me pa cho ai na keto anu was 6 years na keto so 6 years okay na enkra 6 years e dia obetimi ni omadi nkomo kakra bisa se omo maame wei ene ade wo ne nkra na bonkomo ama omo ama ba bia omo maame wo no omo ka bibisa che me pa cho ye call police station no nkola me ni omo bonkomo omo si omo ni mo maame penyi ni sa na oka enti ye call police station na penyi ni se ya omo papa de omo ko maame bi wo Madina na mbisa nso obehu baby kura na nka ye nko ne yenko hwehwe no o si wo hu kwan no se sa maame ne ye hwan ya
osi onu na ni papa se oye ni mami but ohun kwan ba kitwa ne de onu oba ye de no onimu hwe wa modin mame kro no so di ankyere wo wa mbo ne din wa mo mame na wo mo papa e de omo kwa ne nkyere wa mo mo din ankyere wo penyi ni se omo mame ba oba omo ho no entokwasi oni ni papa ntem enu nti na mame ni koye na wa mba bio. Okay. Enu na akola ne na kasa. Eti fast forward. Ebro beja ankora ne ho ma wa. Or they 100 Ghana cedis. That time was a year ben 2018. What they 100 cedis ma wa. Na watwe me ensa na won tene nka eventually wo tene nka no. Wo bisa ne sa dan enti na waja ankora ne ho ma na e di asampote no ka kire wo. Me pa cho me bisa no no si ejuma na omukwa akoye wota krade ho no. Anye ye enti eye yi a metene nka. Enwano no efro sika biem sa bai efro sika bai sika nkete ebi wo ha 40 cedis ebi wo ha 60 cedis ene ba sa ta me patro ni nyina matro ni nyina ndi date di ato wo atro ni nyina ni date ato nto wo bubu a wo sese a esika ne ba san pen dodo wo san ne ba ya nsa na fe de papa no wante ne nka biem kra me patro me bubu a enso 1000 okay. Eti okoya na wotwe miensachi mo sha asese mo te ne nka no edi san so ansa na fe de wante ne nka biem be say 2 years after 2 years ne chiri yente ne nka biem ono kasa ya 2 years 2 years mo no send 1000 Ghana no na wo misansa papa na wo mai wo maje wo ma si ejuma no ko ye na ekoyi a meti ne nka obeba bedamase oba betwa me kanso enti mami worry mami sronti bibia akoya mi bompa ye na bibia ande di bibia akoya wo beba ti 2 years ni mu na ni nyina no Fred ye no ofre na mbom sika na na e ma yet after 2 years no e na Fred ye frɛ na SCZ kra e ma biem okay baby anu ote e wodome ho no wasan akɔ me pa twa ma kɔ ho okɔ mo se de yesu wetu efri ho na wa mbisa na asese wo mo a woni omo bo fipam na bia obi ni obi bedi nkomo me pa mami bi ti enimu ho oye pastries wo ho no na papa na ase ni sister ni enti mi ko ho na mi ko bisa mami ne se o ye papa ye ntine nka o si wonu so ntine nka na onu no obeti eni esi wa wetu efri ho wetu efri ho enti se ni o kan ye no mi ntimi o si onu obeti nka na esi wetu efri ho enti de chese onu so dan ni ana wotim no watu afri dan nim me pa chon eto kwa hu so watu me pa ama obi foforo na abaje dan no omo ka sa time be no otu ye me pa chon no de man bisa ade no wa misa wo ye mo anhwe wa mo wa misa se ohokwo a wonim ni ba bia ada na wo ye adwuma ma ne se nani na waja ne mahwa ma wo ahyase na wotwe miensa wante ne nka afi wono kasa de sika sope ba emfie mienu ntam eno na chikura de afi de sika de biemu makura wo ya yeso watu wo ada na ho no ye mo anhye se me to me ye mo hyemi enu nti na me call mame ne ho no na me ko bisa mame no because onu ankasa na eyi mame ne kire me se eye ni sister ne no na mame ne tie ni mu ho city dia opposite eni mu ho enti me ko bisa mame na mame ne se yesu wetu o ti mame ne ka sa se yesu wetu o man bisa asam bia bio e na me koye ana na mo be biem na say 2 years abre no me pa cho enu after enu echi no ana me call police station call report to ye me pa cho okay eti sesi anu kra na di unchan efie dodo say me pa cho December we no mo nya 6 years wo me ho e wo unchan me pa cho obi ma woni mo wo ba bia me pa cho de bi mi ya igbeni mi papa ne mi mama ne nyina ya igbeni mi fi igbe joje onu de mi nim ekura ofriso na nkola no musu twi ni brofo na omuka na omuka me pa cho eti omu school sam na science me pa cho omu school sam ya na me de omu ko school me pa cho na that time na wo sha asese wo ye adwuma ma wo mo no wo ye adwuma ma papa no sesa bra na nkura ne ko school me pa cho omu nko school no omu nko school debi omu ofie no omu nko school omu nko school eti time a wo hu nkura na asase ne de no omu nko school kra me pa cho omu nko school me call mu ho no omu nko school ade tia no omu nko school no mama kwan ya na me pa cho me bisa akwala no si ni papa say school no omu nko no omu njai na obepe school fofora ma omu enti omu tifie enti efie na me ko hwe omu nko school na obusa nkra ne say school be na no omu ko ansa na me pa cho me bisa akwala no obo school bi din ba no kura nya me ni me refi ba me ba penyi no boy penyi no
ono otimi kasa otimi kasa akla be mo apani no me pacho han okay tesi asusu sa Mr. Chris Hagan Brown dia na ye no me pacho mi ni idea biasa but pass wa won kola na we jankola ne sa ni enkola ne ti omo nchenso won friend kasa na nkra ne yeti nkran so ni nkran sitina mi ankasa meti ese yema mi sa ankasa mi mbeye na ne wo ho unim se enye mami sa na waja wonkola egumi so sa se wakope bebi atina o se de na esi o nyankopon kwa nani ma di ayesi na takrado ka se bro no ben so no woko no anso so takrade aba no so takrade aba asem ya no odin o eti nkra no na de omko school me pacho pani ni gina sen pacho o GHS1 books ni ade nyina wa me pacho mi ana me na wabusuafo ehun se obi ba medi ho sa me pacho omo se de en omo si mi hwehwe papa na kire akwan na me si mi gusu a me hwehwe okay efise bibi nie na se mekọ me kuroma me ni nkola no mu nyina na ekọ to kwa na ebusa sa ho amanie na wa chidem me pacho me ka cho mo se me ma Tramfoni ni try Mr. Chris Hagan Brown otesan na bosu etesan ye TV ene ye dwuman ye radio no ekwa chiri pa dodo na ehwe yen ewo Facebook ene YouTube ena TV stations ahodo eso tramfoni no etre yen na ye hunu se de papa na bosu etie me pacho papa no o nenim tre kakra onye tuto oni mi beye ni tintino oni mi beye pe o kala kakra pacho sa o kala ka so kala kakra cheze o jeje kakra o jeje kakra o kokko kakra onye kokko dabi okay describe ni ye because me ma dodo na omo fall within sa yiya wo dia maye mpacho wate ase ha anti ade be ne dance e wo ne ho wo bu okasa wo woro so sa ne ma nyina no okasa wo woro so okay ono ya brantie pa no ya brantie wu na opia wo siesie no ho kama o ya brantie chese mi hu se ne mi tire ho pa enwi wo ni tire ho enwi wo ni tire ho ana wo bie kakra ni tiri hu mpae wo ya brantie okay producer Adam Kraya ye ka wo mo asemi ye de omo ebeto TV ne so na mse maami wo ba ha nya ne nkran ton ka de omo buru bi so agu pa ba bia nkra be da ne ade nyina nti nkra na da TV so nkra na da so no me pa cho ai nkra no hwan pa na sane papa penin na sane papa nice boys etintade e so mo nyina wa na atotoye me pa cho na de hye wo mo me pa cho ai omo ni omo na omo de ba ye ni nyina asese sesi ami na me Claudio asem ya no den nana kua we de wada ama ban me na asem na no den e de na besie ma eja ne ma memu amienu ho sei a wote ba bia didi da ne ho tona e de na betimi asina na kwa ba sabi bia boko nyame adaroma se wo so ho ye nyame adom boko wi de ensem nani soso na mibisa maami se na one papa ne wo bibi ya ana wo ko na asetena mu tesei maami yi no me pa cho me ni papa ni bibi aye na wo ko na asetena mu tesei me ko ye no o ma mi sika kodidwa se nkola no mu bedidi ni sa ni o ma ne de o ma mi sika kodidwa begu ho omo ye fine sese because obi a what single room no hand dan o ye dey fan nan nti na ni sika se mu to say me pa cho on ti single room okay oti I say hall and a bedroom toilet and bath na porch wo ho me pa cho nti wo kwa ukodidwa no aduane ni si ho na anwumre wo kọ na me ma be fie na wesi nkola ne nyoma na mesi nkola ne nyoma efie nyoma ne nyina mi ana meye ono ankasa ne nyoma mpo kan mi na mesi esiesie dem etwe adware ne sa nyoma ne nyina mi ana meye nti na uhun se okwa adwuma because o kan me pato o ye adwuma otom abrochire nyoma yi drawer ni sa nyoma ye di gu container mba oton sa nyoma ne bi nti ebi ba kra otimi di bi begu fie ho ma manfo beyiyi enti una wonim ni shop no we jai shop na asa na meme ko ho papa ne jai shop na asa na meme ko ye adwuma no
enti nneoma no okoyi ba odi begu pot no so wo efie ho na nkofo abeyi ama nneoma bi twetwema so kakra enti na ase de me bisa no question 1 or 2 3 bi no nneoma bi ha me kakra enti na me bisa saa no mementi ase ma adwene ya me kesene na se de ma adwene isi ya me no ye de ye be ne den waba se o hwehwe enkola yi papa ono koye na ni ma no ebia ebi nti ase okoye maid yes an ye nimu no ye maid mpanimfo no mo ye maid ni bi okoye papa no nko na ye de etie wo hwehwe enkola ne kakra papa na tu afirifie wo eja no onhu papa ne biemu etiefo onhu papa no papa ne ja nkola mienu na nkola baako last one year was 2 years 6 years there penny was 6 years and the last one it was ono 5 years omuno interval na wo omumu no ensu ahin bia yes na me pacho me ba penyi no ono onim kasa pa wo ba penny papa ne ba penyi no onim kasa pa so say menim so ono o atan cha so mo ya asawi Media enukura nyame ni mi wu be mada. Wo be mada. Me ma ye miensa, ema miensa. Mi last born edi mechi. Me ma ye miensa mi wu be mada. Ama se de osi kano no. Yesre ebusua ana oba bia onim se woni be ma bia wo na be ma na gye nkola no. Na wahwehwe be ma na chiri a wonye de wo nhu no. Mesra wo hwe ye ewo nu TV Facebook YouTube a asemi eni enyan areho maame no wabre enti nkura yi papa ba bia wo so wo hye bia na se onwu yi dia onwu ya na se bibi nto ne dia yesere no ne ma no maame ne sesese ahode ni nimu oyare ono ankasa oba ye nyina oyare eni ma so nkoyie omo ba ye nyina ye ne afọ omo ho ka nyame nshira ayi antifosi eni accountant ye duru wa na wafọ omo ho ka eni o ma ekosa yesere brabaje wo ba wo mamienu mu a anu edi no se ne maame no wo se wo te se wase ne maame na wu me pacho ai ne yire na waware ne wo nkwala na wu me pacho sa na ono ka na papa yi wo kwaye adwuma yi wo hu ne hu nipa bia se bia busuani adamfo bi ba besa no wo hu obia sa ma me pacho wo me call papa no ho no ma mi ba ku bi pe ne ba ho dako ana si ni sister ni o ana me si you na mbechi a sister no ana sister no koye but enu echiri no obi amba ho biom na wo bra na o introduce papa yi ma wo no so we mi bra no se si aminim baby a wo yasramu o asem yani sosoma ye yasramu atiefo ni ahwefo asem no ani soso me family brother temu wa kakra ama asem yani sosoma ye yasra atiefo omuni maami a omo mo aye ahwefo omo mo aye mo aye na asem no ani soso sene ye na ye hunu kwan a ye befa so a ye de maame mesra enya aho kire nti na wo de nkola yi be ma obi die sede mentia enya aho kire na nkola yi wo de ne be ma obi die dabi mintimi nye sada eni petumi ye bibia ma ye musa ni nyina nka mi ana me ka se mi wiase ma me baaye no mama miensa ana me wu ye me wu be mada kitwa no she chire ko mi na mi second born ne ba mi wu be mada okay mama miensa mi first born 23 years etwa kasa nkran bro no be so na ofri bai mi ti zama line me patron okay etie mi anwan ntum no mo no enfre zama line ni Russia ho na miti omunim wo ho no omunim wo ho mi wu be mada mi ntimi fa ho kire emfa me ma enkotu dwa asese ni sentade wa se wo bra na nso kra na wo connect wo ni wo ma boss nso kra na ye hu na kira kwan owai ne number bia nso ni wo ni number wo me ho but mi fra enko minim setesi a mi fra be ko onu nu se ne papa ne ja nkola no koye no ya mi fra ne bisa ne ho ma onfi mi
Ane etiefo omomo aye said yes aba no maame no o se ye ne ma nka wontumi yesa ye de yi ne yebusa unsa ma enipa ho ehu se ahochire tumi ba enipa tumi ye bibia bi enti yesra momo mfra ye me imomo aye maame se nioma nkoyie obi abeja ne ma mienu mu a sese yesiniye agu ne so a ono so wahwe wo mo a bata nioma nkoyie enti yesra papa a wode nkola yi eja maami na wetumi asese wo nioma afiri ho na waja nkola yagu maami so ade ye di asemo a wokowu ana se de na asie nkura no woni omudi nkomo a omutimi mo uncle bi ana se because na nkura ba mo smart o mo uncle ana relative bia di nchira mo uncle bia di mo busuani bia di nchira wo da maame side o papa side o mo bia di me ba panyin na se papa se o free baby say no boy so papa catch mo say ho no mo free na so mi minim but enukura nyame no mo nye me ba TV suna engineer me kasa because wa bra wa bebra ha ni na cha say nwanwa ene nkura ba mo ye smart ene nkura ba 2 years uja na busuafo half obetimi abodi ombodi bi a kire omodi bi a nkire enti ama yesre tiefo ni ahwefo onua TV ye dem live yesre homo momo aye se papa no cry wu a wo se papa no na ye friend say de na wo som no Chris Hagan Brown yes mo Hagan Brown no mo chro Hagan Brown e bia family name yes momo aye Hagan Brown family name to me ebasa and crying for said ye adru no maami wabre osre se papa no obi nim asefo ni bia omo mfrefre yen na yenhunu kwan a ye de ne befa so na se nkola no se ye hun se papa na wu ana wa firi wiase a maami no so firi wiase a na afei die ye hun se ne ye pe obi di nkola na ma wo mu no so ani ape baabi di nkola na ye de ama wo mu so ono aso na behwe wo mu a no ane ne ye asechira ka ache ne se de aba ne de ye ja ne ma ene awuche obi so awo ache wo ene obi so awu di ache wo nti wo be ya ne de ne ye hunu kwan ya ye de ne be de e be fa so ne na mami wabre nti na sese watu na mo wa sese ayete na se Chris Hagan Brown era studio ha hu na be hu no me hu no pa me hu na echiri kwa me hu no pa akola no kra panyi no hu na obe hu no kitwa ne na me bisa na o se o hu na wo hu no me hu na me hu ne pa okay oh second no nti buana yesre ti fo de buana wase enkola afefe ya ye de omoto fo kama mo ankasa no ebi oba no so abusuan so hweye ya omo so ebi asema amini nwuidie na ono so te ase a onhwe ne mma no obesakra so de otie bia wonimu no na bosuo bia ma wo ye de ehunu no enkura no na da TV so kama papa na beja na man 6 years na oye made wo oya de enso enkura no so kama omo ye kama hwe enkura ne kama wo ba na ba behwe enkura ya wo ba Facebook ni YouTube ba behwe enkura ya enkura kama enti abusua mo so munim se munua eba ewo ma ni bi no waja ne ho no yesra mo ma yenye dai yenhunu se ebia mo so mo de hye no bibi wo de ewo ho na mo so ema no so abusua no so enkasa kakra ema ye na yenhunu na yenhunu ya kwa befa so ko takrade anam se ho na papa Hagan Brown Chris wo kra ma mi se wo ko eti wo de to takrade fo enkrama ye se Hagan Brown tadi fuei takrade fuei yesre mo said yes apie no ye nua ba ne ho akere ne papa se wo bi a anka wonko ye made ma obi wo hwe maami a wosi hei no enye onye ni paketo a enti nka wonko ye made ma obi na obi abeja ne ma ye de abegu ne so na wono so adwane ya ye de akọ enti yesra mo taadifuo Hagan Brown yesra mo a mo hwehwe no ho ma ye se na busua no na sefo no se name no
hwehwe ho maye momoaye na maame no obre nua ba ma bi so de ne ma wa kwantu mu aba na nkura no mo tikita minti jamia mo shasie musam oba na busua musam kakra be ma na busua musu musam efri se mo kai se unse nipa firi wiase a ne mapie enti se oba na kura firi mu a ne ma be pie ayie na se am ye de na ye de a kire enti se mo hwehwe be ma na chiri kwan na mu hu na e se mo busa nkura na se kakra enti yesre tadifo yesre mo takradefo yesre mo de hye mo nananom mo ma omo wa ha yesre mo maame no okoye maid ne ma papa no e won kran na we yakofa nkura mienu abeka ne de no ono kro ohunu ne de ya no ne yesa de bia ye de aba abeka ho ama no enti yesre mo te ye nka mo aye ye number no egugu so ye number no egugu so mo mfrefre ye na mo ma ye ohunu ba bia said ye besi aboa maami a wono so asum be de bejo no enkora mienu antade hye me ma mienu omo adidie anu adi no unya be ma da na wo be ma wo be ka say wa mene wo se so na asa nti anu aye den ama maami first na na nneoma mu ye no na onu ahwehwe wom se die osere nneoma mu aye den papa bra beje wo ma papa wote yanka no akope ba bia sha yesra obrabeje o ma na mami na so ayeshi na ni ayede abre anti ama sei ni yesre yetiefu se wo monom na omomo aye na yente papa yinka eni ba bia wo hye enka ono krosa asafoforo ene de yasampa yo na nakua medase pa medase na enkra na da screen so nkra kama Mr. Chris Hegan Brown uti enka o ma no ma mene se afedi ayeye ekra cha 6 years why ade kra eti wasema to so mienu de na sa do nam me pacho ma asema to so mienu ne se me baba na odi mechi no ono so ni papa o krom ha onhwe no me pacho ni ma asema mienu a chire mo de na si ya wo ba papa ehwe no de na aba me pacho se mi ma me yare enti mi kodi ye krom kakra nti mi sa mechi bae no ma na mbe tena nkran nti ya yedi nkomo wo phone so ye bo nkomo wo phone so nti me bank na me friend so ma bank na me pe bibia ye o ma me bibi kakra fa start bibi se na be ya me hwe akola no o si oni sika na me si yo na me de me fa me ho adwe na me ye me ho kakra nti sesi akola no ono atumi friend no o friend na wa hye ne da o ma ni sika no o hye ne da o ma ni sika na me si asem we so ni hwe at least se wo mfa mame a akola no na efre wa fama no asem no waka ni sini akola ne papa no wo so o kroma sei me pacho eti kroma ya na abehia no ana wo hia no me pacho ye hye enkran wo hia no wonkran ena ye den no awoda me pacho ena ye den me pacho me ti wa wo hia no ena ye den de si ye me hia no na me ne tete ho me ne tete ho be say 2 years 3 years mu kran sa na nyense baaye na yeti fine ye fine me wo ye ni nyina woba behwe akwala ni nyina nti me ma me yare ye na me ko ba ye na ayese wentu aba ho na wentu kasa aba ho nti enu echire no mi kasa akwala no onyi a me de ne be kwa akoma no me de nti sesi akwala no onu ankasa frewa na nka ne ewo ho no na nka wa ya makwala no na eyi ato eyi se mi na ade be ma na on pese ode be ma me ade akwala no sesi a wenyi 12 years na nka oni na edi sankika onu bata akwala ne fre na omfa obefa crop na wa hye ne da na enu anu no eda no do obe fre ne sa omfa okay ya baba wasam ne so na ya pese ewie enkura na abedi wo ho no ya pese ewie omode no ansa na ya ba wo ho no ba ne papa na wonhwe enkura no na sade wo ba pani no wa ukasa wo ba pani no wo 12 years na de megidi se na ne afika kra aye ne no atwe nkomo kakra bia ebe ye nam se asam na ni bere wo mpa wo se ye ne ehwehwe enkura no na ye hu omo kira kwan na omo timi ekoka omo papa ensa etisen Pacha me hoya ya fra say Pacha from Moen Hegan Brown. ya fra say Moen Hegan Brown. Okay, what did you say? 12 years. 12 years. He na go school. Pacha go school at New St. Mark Educational Complex, Accra. Before baby I go school, you know. Na him biem na go school. Pacha nya go school Domias na ebe jai. Domi school bay.
Paradise Children Academy. Paradise Children Academy. I want to go school. Pachan. And I'm Mujaye. I didn't know Mujaye. Pachana papa person sa school n'intina jai. Intina Mujaye. Okay. Na umame way. Pacha mini. Unim. Baby. Umame da. Pacha me hunda. The last time umame ye da bay. Dan na wa kran. Time bay. Domin. Na mo domino. Pacha. Na wadi mfie se na umame. Pacha men kai na see free school ba. Friday say be fani akon ho nti Sunday say nwumre ni aba. Jafe de na mo nkoma me ho no mu biem. Chada. Na daddy nso e. Pacha no ne atini nchen. Na mo tene nchen. Okay, daddy no ye adwuma ben. Pacha no tonton home appliances and furniture. Any furnitures na no tonton. Pacha. Okay, daddy din the same. Christian Hegam Brown. Okay. Apart from daddy, unim daddy relative, do you have uncles or uncles ne aunties? Pacha Dabi. Unibi. Chadabi. Uncle biada. Chadabi. And I want to be answer da. Chadabi. Apart from one daddy, na more daddy in China, e wo mo ano de mo koma me nchen, no asan de mo aba no. Wan fa wan ko relative biada. Pacha Dabi. Na takra de so mo akohoda. Pacha nko takra de da. Sa. Na daddy catch am say takra de hemfa na mo free. Pacha catch say you free den chamoso. Den chamoso. Takra de. Pacha Dabi. Na hemfa Ashanti region. Ashanti region. Den chamoso. Ena mo free. Pacha. Na daddy ma me din de say grandma din de say. Pacha nso me nim no. Eno so nim no. Wow. Eti mami wey first time I hu no daddy catch us say oye hwan. Catch say yen na no obe take care of us. Okay, so na ni oba be hwe mo. Pacha. Okay. So what happened? Then they see ya, see ya de on na ye mother. Then they buy. Pacha catch say o tu kwan. Daddy catch him say o tu kwan. Okay, so kwan. So catch say kofa takra de na kofa. No mani bi aba na aba be tonton ti ankotna. Ya antini choba na aba be fire. Okay. Now cast of Baba family. So eventually Emma wa mebiem. Pacha. It's your choir na ofre Emma money no ekasa. Pacha. The last outing that didn't can they have some chill. Catch say aba be fire. That's much. Okay. Okay, so Baba family. Pacha. Okay. Esim finfi etiefo esim finfi ye kan se baby ya no kodru ne de ye kan se empon show no kra ya wo say yetimi enya feedback. Unfortunately na enya feedback anaka ye pani kra na enya feedback anka ye pani na Thursday. Okay, na de na see ama unse you said you woka say your fidie edru echire na said ya semnicity no amanfo so I had ye wo ba na wutwa ntro ye behu untwa ntro so aye behu fi se ye ne atiefo ne afrefo omo hwe ye o ebi wa achiri ni benche ye nyina hwe ye na said ye si aba no asem na ayare ho ye se papa ne eba ye no wa be firim wa be wu mame yes ano eko baaye no wa baba be free mu a wawuo yenka no sa mi ti kra ye me enti said asam na si aye no enipa na enye ba akoso na enye mienu so enti ye de sa na obi aka amanfo keka kire ye sana amanfo akeka akere yen enti yesese sana ye ka no enti ye woso wo obi so sa takrade a KJB area minim se sana kro ne bone dia yesi KJB area ho nti ye pa ma chomo am KJB area ho no ubetimi a confirm ya maye answer
na me kase saa na amanfo keka kire course na eba no saa na omo keka kire enti se wo so wonim bibia enti na ye sere se wo a wonim no se bibia to papa no ana se enwanwa enti se de amanfo si frɛ ye kase omo nim no papa ne wo ho ne de sei na asie no ye ntumi nye bibia ba ye twen ye da so won twen mu a ba bia papa no so te yenka ana se de obi so te yenka ye se ja ebi wu a ebi ti ase enti se abusua no so bi ewo ho a omo so ma yente wo monka efri ye na koyi nyina ye wa ha bebre wo ho a omo so ma yente yenka se papa na so obi so ni din unse edin se edin se enti se edin sa obi so de sa na wa firi mu a obi so betumi ama ye sa information se oti ase so a yesere no se yare bi kra na abo na yesere no onhu ye so ye mobo na onhu maami ene ne nkola ye de emobo na ontu anamo kakra enye de emfa ema ye na maame no eniomamu ede ma no maame no eniomamu ede ma no na ye nhunu ekwan a ye befa so a ye nyina ye besi gina ya ye de ama no efree na ye de ekwi akra na so ye tie na ono so animu asem sesi ye maame ne kan na enti yesre se ne maame ne so tiase na ono so mfiri mu dia yesre no ne mamienu ababa beduru ha ne mamienu ababa bedi ha nani memfa ne se maid de na osom no papa ne de nkola ne gya no sa wadija yeso ne ba ya ebufuo ba yo se de ne ba ya ebufuo ba ya ne mana baba bedi ha mami wabre 6 years wabre nti otiasio ontiasio omo so mayenye den yente wo monka de ayede akwakosi aba na chere say de aba no abusia ha ya Akoma 87.9 any onua TV so in fact na kanye feedback na me pekura anyway but said wo modi nkan de ato ye ntimi confirm de na nso course a eba ne nyina sa na wo pese wo mo kire yegusu a tetre yakwaban ene ahye mu na de be frɛ kire ba bia tiefo ehye bose ye mamwaso ensi wo ho se si a ye nya course ne bi enim se kia ne ke de ankwara ye be hu ba bia wo mo efrem na ye de mo akɔhye abusua ensa Akoma mu nsam dwumadie na yegusu a ye de esomwanti ma menya botransa nisuo ne de yesre yentimi nsisu dua sesei de yentimi ensisu dua enti nisuo no we ma nisuo na kɔfom na ye nyina ya tete ye ho brɛ na ya hwɛ enti se a wo ba na wo kana asɛm no wo se wo baba me bo a wo baba me patro wo baba de ona e pani debi onne ketua no ona e ketua patro de wo se ne papa nhwɛ ni patro ona e ketua adenti na papa ne so nhwɛ akora no adenti na so nhwɛ patro me nimo unim na se wo hu wo frɛ no me frɛ no wonfa o frɛ na wonfa kuma se hemfa no wo me otuba na minim baby o unim baby a wo okay woni na na tenkran time a wo frɛ wo ni akora ne nkyɛn ba kuma se na wo ba no wo sɛn o na me ba no sa mi na me ja no hokɔ me ma me yare nti mi ja no hokɔ hwɛ me ma me okay ti mi free ho ba no ɔkɔ no nso kɔ wo kwa do ba ne kɔi na wo ba na nya mfie sɛn no sa no wa nya mfie sɛn o sa best 1.5 ɛkɔ 2 years ɛkɔ 2 years okay eti free one ba ne nyina na wo ne kasa ye kasa wo phone so no ɔhwɛ akora no ye a ɔhwɛ akola no sabre no ɔhwɛ no eti afei de na afei de wagya akora na wɔnhwɛ patro mi nche ɛde na si ye bibiensi no aso ɔse akora no wɔnhwɛ ne biem wa frɛ ne mpanimfo ni mi frɛ na wɔn fampo na ma frɛ ne baby te sa akora na nya mfie sɛn o 11 years ɛde atwa to a wɔde skabra akora na yɛda bɛn ache okay Sankofa natural food spice wo dwa so we de yankasa made in Ghana haya ena efre esurisa efomisa nketenkete prekese peprenom ena womode aye we no enchire basa bia ne asichire basa bia enim
bibia eye natural eno nti ya bomoden na didi ye ne aduane a ye die no e wose e ma ne hia ye pa nam se ye benya nkwa efride ye him e de ama ni padua no sankofa natural food spice e wodwa so da sani bia mpa bi emfa nka ne nua ne honam se e maduane ye dem 0555 603143 0555 603143 Rocker Clinic Limited Pakum capsules efri woma ka che wo ye be ma fa hoto som woma wani mu nwase dra eye Pakum capsules me ma ne mra ne wasmensumi o Janikio 442 emane se achisa formation no eye 44 na de 2 no na de against no woma ye no edi mu anesa Van capsules eye VENE eno ana de ogu nsuo ntentem ano no be ma wanya prostrate eno ana ye di etu ase Afe Medfagen capsules enso abeka ho eboa ema moja edi afurusane ewo nipaduam de ne nemo ayi dududu mansanka bi arthritis awadrom Medfagen capsules na mekanfo de kire wo awadwuma eden abrechafo mesifo ene carpenterfo no transe dodo ne nyina ho dodo no bedu fie no ayi se ye ahodwo wadro no ye frɛ no Medfagen capsules ne nyina da every Rocker Clinic Limited Kumasi Alaba Abuabu station wo mo ne Opani Siko house ena edi enhwem 0244183230 0244183230 quick credit investment wamo se besia bono aye simple we no de collateral se bia enim enya afe na akofa PF de ba wenya afe na akofa won sa senkrata bia bra ena twa susu boso mi ensa ne emfa bi nsi ho dabi eno ano Ghana card etu ya Ghana ni na akura Ghana card na wani ababiem sa wo pe besia ne manimu ya de twitwa de age ho am eno ene quick credit investment 0302 200390 030220 0390 womunyuma die nyina Bank of Ghana ena momutumi krata ya hya no so se wonom besia wo internet eso Dani Herbal and Trading Center Dani Herbal Mesha malaria dokro wa ma wonsa enke bi typhoid any jaundice enroi ena wudi etu ase afa Dani Natural Herbal Capsules be ma wadrom ebeboa yusisi mu amama na sisi yade ni nyina dam etu ase e de ama eboa mema ema womgira womo na so brane Afe Dani Herbal Ointment de nansen ahotutuo aba no so waposo ne waposom eye we ya no bomode na wonsa enkabi Dani Prostate O capsules be ma prostrate no bomode apabi na efeto ase na wano no bi na ade to yade na ase awia na ade mogyaduro na tato ye friend Dani Tone Herbal Mesha ebeboa ma mogya awie na ase waye hoya ne nyina wanya mogya ewo nipaduam pharmacy ene herbal shop nyina wanya bi atom 0244 364651 0244 364651 ofrepe Dani Herbal and Trading Center penny for ebejo so enti mami e wo se wo ba ne papa ne friend saying Papa friend Joseph Bockman ne de se ne makase nko so na de ba Joseph Bockman ana asi kuma se henfa no wo me pacho tuba me nim baby o ne number aso me pacho me one ne number de wo ne number okay yate ye be ye na ya frɛ ne abusa ne de enti a woni Joseph Bockman woni ne wanyinsan wo na akorekɔ 11 years or 12 years na wanya na dwene sɛ wo bɛhwɛ akora enti pagya moma yɛn na yɛnkɔ doctor enchenam sɛ sɛdeɛ nkɔma no kɔ na ma yɛnyina akora ya boto yɛnyina aboto but be ndɛn vemem vego na camera da so ntu yɛ ho hwɛ nye yi enti doctor brem na afei yɛnkɔ doctor enchen na enkosi canopy dane seboa ebesi canopy ahono dane seboa ebesi canopy bibia bokode Dr. Dawood waso e bokode nyame kuso yeda nyame ase no kwa na ekoso yeda nyame ase fa yere mwan obi a o ma e bitu anamo no aba okay but I say my enchia ya hwefo ne etifo nyina emra Dawood Bar Center baby a wo hwe free bia no yechi ewo Western North region nti yechi a yenuanom a ehwe ewo Serwaa abeso asanwe so bunsu kwanta rioso ne mpotem nyina yechi obi a baby a wo hwe free bia odu asanwe so a Dawood Bar Hospital wo eye asanwe so memenda kokko agbaji krom kwan no so eho ene hospital no na obi pie mu Ashanti region so a ya bie new branch kra ewo edwoso krapa Metro FM abrosan na akane na Metro FM mu no emu ena Dawood Bar Hospital wo enti baby a hwe free bia no de ye ka kire won se bomodian na faka na froka na bra obi se KJT afa edwoso ka sere medical dia ma no ye adwuma dwo da kopem memenda Sundays nkwa na ye nya adwuma kwesi da nkwa na ye nya adwuma anopa no nso na Dr. Tenase
for consulting enti baby a wo bia wo tie yen anasa wo hwe no to anamona bra into yare ase obapa ne ye behwe stroke kakra stroke na abapa na eba ne say ya na bebre na ta de hye honhom ye nuanom a ehwe yen baby a wo hwe bia wo de hye bia nya stroke a ya say enkechi mane nya honhom se stroke ne ye honhom yade ene sichire yade ne mojabroso eka kwada company enti stroke nso akoya adwen mu yade no etime ka obia wo baby obi wo aye ka say ne dihye bia nya stroke body ne nampai bo ase se ye bebo ampai amane ho ato no hospital kro mfa na nka obi da baby a ho ye free bia no odihye bia nya stroke ebia na ne fa na adwodwo ana stroke na manano se bia chia ye kase obi wo a ne nsa baako ne nan baako nya adwuma onama na otwe ne nan ne fom obi wa stroke no onya ye no ne ho ato no na emom ne kasa ne mayi so odihye bi wo saati bia mu a ye to ye nsa fro se faka na fa ne bread so Metro FM Dawude Ba Hospital ode ne ba ebrete wa bi mu se ne kasa no ene mayi a stroke na chena ma ne kasa no wontimi nkasa o kasa emma ode ne ba ebrete wa bi obekasa kama ne fana adwodwo a enya adwuma nyina otibitimi de ne nsa no aye de opese ode ye bia ne nan na ebi o no nam na otwe ne fom no Dawude Ba Hospital say ode hye anya stroke akoma to yem na fa ne bra efri bra ye hye adwuma de se wo Western North region ye de binum fra Ashanti region eba ya so ye stroke bebre na ne asa wonom yade a ene ye kasai woni ane ntimi nkasa woni ana abubu gufa akon stroke amana kadem ne wa sorry ya to ye nsa fra fa wo de hye ne bra ye nyia ne se wo de ne beto kem na wo de na ba obi wo kra ye de ne beba no na ontimi nsohwe mu but oba ne ye man aduro no ye hye aduro na se ne ye man treatment na acha na wotwemi no na wotwemi ensa wo say de ha no bia stroke no te bia bi ode na aduro bia no wo say ne de hye bia frɛ doctor you see adam de hye na say enti ba bia wo hwe ye free bia no se stroke adwodwo papa ana wo maame ana bia wo a wo hwe ye ana wo tie sa abre no na stroke anya wo a stroke na chewa faka ana ma obi mfa womra oba sorry na bibi akoye oba pa me yemfa ye number ne ma ya hwefo ne atifo 0244 88 64 37 0244 88 64 37 and 0201 681 717 0201 681 717 offering numbers ya you know bekasa ya ka stroke asemi na obi wa wo hwe ya na wo tie yen or diabetes esan e pressure aya na obi nya stroke a obe diagnose no sa nipa kro na ba akofo stroke ache no or pressure mojabro so wo no so osan wa sichire yade eba sa se obi o wa sichire yade ni mojabro so no the risk factor say stroke obetima ache na brebie mu no very high enti se wo a wo hwe ya na wo tie yen doctor ka kire say obi pina kosoro ana say o diabetes no tumu say sugar level na rise ya daddy emfa ni agro yare a eche wa obenum nuru akosi wuda wonya saa yade bia sichire yade no mojabro so bebre na kane na wonum nim say abibiduro etimi manage eye diabetes and afi pressure obi ho a wachia bre wonya sichire yade wanunum nro be mfie bebre ni yesro to anamona bra ebia na diabetes nti wotena se kakra na na ase atata kakra na dwonso de obi timi dwonso anadwo dwonso bebre otena se kakra na dwonso de no enti ye ka sei edu ba bia obi tu kwan a eden se nsuo kro benum bi enso ni padua no aya na ehia hydration se ye benum nsuo na ni padua na nya ahoden enso diabetes nti kakra na dwonso de odwonso bebre fa ne bra Dawude Ba Hospital obi wo ha ye ka say ekuro bi etu na diabetes ekuro na etu no wakọ hospital ame ya ekuro ni nwu oba Dawude Ba Hospital obi a 4 years ekuro etu ne nan enne nyame adom ekuro na wu oba ye within na wotwe me ensan kobosome Dawude Ba Hospital ye nim de ye ka enti ba bia wo hwe free bia na wo tie bia no emfa ho se me yare asichire yade no me nya ya che emfa ho se doctor machin uchi mia na hunu de ekọ enti na mpeni so kodwa mienu na hunu de eba enti kon akoma to yem na ye mojabro so na asichire yade a
brother with the bar hospital ye ka say obi wo ho a mojabruso nti woto ana aise na koma bono periperi bono ntentem kakra na ne yem ahye no wotena se kakra na aise waye dududu o he na mojabruso wo so a oba ye be manage bibia obe ye okay afei ye ka ne say no mema bi nso wo ho a ye de rubber hye wo no memam yes be ma de edru ahomache a ya sika nopi se de ye ka no da with the bar hospital mema ne se ye pagya ma no nso se doctor yi se ada apa ho na kire se atomu anesa nti wo ye be ma na obema adwojo obema wu anase prostrate ye de rubber sha obema mu a empire bema bia wo se da bia wo bo ne se ye mfa rubber enhya obema mu da kopembra wo bewu ye papa no woni ha sha o rubber katita nyina be di adanse se ya sha rubber na o he ya enkechi brother with the bar hospital prostrate na how bia abamu bia no ye be treat ni ye rubber na from katita no ebia wo de no nso ye nyanhye o katita but o prostrate no o dwonso a wo chema nsa na aba o dwonso nketenkete wo te sa dwonso de no ba o dwonso a emma obi begyina ho obedwonso obechema so dwonso ne emma oba da with the bar hospital ebe treat sa ha wo ni nyina ma ho ato ye ka prostrate na semwe mema prostrate na bebre na nso infection enam yare nim akwada nim pani ye ka so obi wa eyawo mu ne ye de wo no enye obi a wanye enam yare bia na kire se one bema bia na oba bi di nkita ho obi wa eyawo syphilis etimi efri awo mu ko awo ento to aso entis wanya syphilis gonorrhea na oba white hawo ebia chlamydia na candidiasis ama umma yem white ne wo ho bebre watoto nru obi awo gonorrhea pania wo syphilis pania be de ho enso still pesa wo hwe yes abri wanya gunu ana syphilis enya wadwen se manum aduru doctor ko obi wo 22 years ni onum aduru no free bra wonhu se ensan bi asisi ne be ma no so wo hu se the charges ensuo bi free ne ho ba se ye oba no onum ye no ano no wonim se ewo me pacho emo ne da so wo mojanim na eba ne sa na wonom multiply dodo no ekosoro eno ne duru ba bi a etimi ma ba ma kra na oba ma no wu kra oba ma timi juju ewu kra ensori bio sign syphilis ana say infection bi a ba ma wanya enti Dawude Ba hospital say gonorrhea ana syphilis ha ba ma na oba menua ba ontu anamo no mra oba emo na gonorrhea mo na ewo moja ni mu nyina no obaye okay obaye free Dr. Dawood ebe treating a breath ya wa bi mu na panie na wawo emobi nkyere wo se kofa nsawufu fra wei konom na gono beko gono yesi ya chiwe ya pa woni enya bi pen no yesrew ya ahomete se obi wo a Johnson bedo na akoye nsem bebre Dawude Ba hospital sebra obema wu a wo bema na ohwe bema de so obema wu kra na ensori a Dawude Ba hospital so ba na wotwemi no na wotwemi ensa ebe pagya ensori ono baby hia mu agize wanu maduru daddy kan akoma to ye menua be ma na bra ye kira kwan wa adwoso baby a wo hwe ye free bia no faka obesi kejeti afa adwoso kai ka kire mate ne se obesi wo krapa adwoso krapa Metro FM abrosan ni mu wa kwan ne ho pe highway ne ye ben go filling station no eho ene aso ye no ye adwuma joda kopem memenda ye numbers ye didi dwumanie ya mo ya reso no nkyerese yensa obi bisa doctor me wo hernia enkwe ye nye operation oba ye be mu waduro hernia no se ye koye operation ni nyina be free ho osa e wo so udidi ana wo te so aduane to ye mu ansuo kura gu ye mu ana ya asem ye numbers ye didi dwumanie 0244 88 64 37 0244 88 64 37 0244 88 64 37 and 0201 681 717 wo share screen asenso aye numbers ni go Beman so de ahumachi bia no esika no very necessary very necessary mano ehia pa mano so mo ten no bre be ni je ho be ni je ho pa mano se
Ben fancy ya. Ben fancy ya na. Ben beto bombo. Na hadwene. Na the word rich. Yeah, that her phone it you put it. Dr. Daiwood. No, Dr. Yamisha papa. Mema ni canopy. Man so time pa mo pass da. Ko e dia ma Daiwood Herbal Hospital. High Akoma 87.9 FM. Akoma mu nsem dwumadie. Ye ba sisia. Radio no so a na nso na dem na wote wo a nam se nkora me no ho asem ene ye kan eti bobo so kakra e ma ye nipa ye ka no ho asem ne din di se wo hia ne san e ye dan ana ne ma ebedi wo ho me pacho nipa me ye na ne ne ma no na me family brother baako ena esi na danfo ni no na opo obi aye na ne ama ne nkwala wo fie ena me si o meye enti no oti domi ena me besin koye ne ye kan ye osi obetua me 3 million me see you enti me sha ejuma afibe mu fa sha se firi ho ne enti ase 2018 okay and our brother me patron family brother den kasagu mike ne ma wo ne so ma me family brother and o see na danfo bi opobi aye na nyama 87.9 Kumasi and me see meye enti me besin ko no ho ma ye kan ye na eyi eto yi osi obetua me 3 million na me see o meye enti mina me miti Russia enti mi free Russia besi nko ne ho wodomi ekohwe ne nkola ama no enti ye juma no be say 3 months by na Christmas ye do December mu na me ka kire so December no mu de me nya ho ba efise me ma e ba me ho Akoma enti me nya ho ba ana o see you na me ko fie enti me ko fie be say 3 days no frɛ me say o person nko ye bibi wo takrade mbra na nkola no mu Akoma FM 87.9 okota kwade ba na wa be form na me see you na me call no ho koye ko fa nkola no ba me ho me ko fa nkola no ba ye no mfiti ase ne na me te nka ofre na oni nkola no mu akasa ofre na wa mane ye bibi ni ayeso ye frɛ no enti be se 2 years e kire no me nti nka bi me frɛ ne baby a me nti nka me friend baby a me ntinenka enti ma me tu ehwo anamo me di asam no ko me ko ka kire obi nipa ne se me ko report enti me ko dansoma police station e ko report yes Akoma FM 87.9 Kumasi ba se si anu nkola no still o ma che wo me ho December we pe no mo nya CCS e wo me ho enti me si o dabi e wo se me ndwane ntu Akoma na me hwe se me sabe ka papa na se ye benye mu efi baby papa ya kana asem ni din the same me pacho e friend Chris Hagan Brown me pacho o ya fantini me pacho me nimu kura o free so woni ni hia ye no na wo hwe ne kasa no ano wo ka kasa ben me pacho o ka twi ya sade ye ke ya okay eti wo se ukwaye nani ede ma no me pacho edi science na wo jankura ne ma ama wo se wo kota krade aba me pacho 3 months ukwaye adwuma na 3 months boso me ensa pepepe me pacho ena o ka se wo kota krade aba o ka se wo kwaye den wan ka de kro okay na he na no woni nkra ne ti ansa na woni nkra ne be sha wonsa oni nkola no muti domi my proper location no domi he fa sa muti domi city dia na chi wo ho domi he fa city dia okay city dia usi domi mi refi portin but city dia no u ko domi pilato a city dia ne enimu ho asana wedu pilato ho enti city dia na chi wo ho e ho na efie no wa otem wo ho e ho na otie me pacho na wo nani no na aye ne san me pacho mi wo fie e ya mi sori anopa kohwo mo adisa na ma be fie but eda onu kokroma won ba no ofre mi ka che me se won ba enti mi ni nkola no munda adichi na oba ansa na makofie me pacho sa na mi etu obetu kwan na ma wo kotena ne fie ho e wo dome city dia se de wa wo kan ya na se wo ne kra ne be wo fie me pacho da bi se na mi di kaka mi ka che ni se Christmas no mu no me ma no mbeba holidays wo me ho enti mi be eduma enti onim se mi ni mi nkola no wo fie enti no si e de mi be fa nkola no mu fa bra me ho na onu nkota krade ne mbra na me kofa nkola no mo baaye e ba wo ho e wo mfie okay okoye no ahyase no na nkita hodie te sei na ofre okoye ahyase no ofre
ofre bibi ni so amesi mi frɛ no ye ne bon komo ni nkwala no bon komo ni nyina na ofre ofre obekọ no oja na chi kama say me tu kwan ti bia gisika sei obekọ no me kọ aya me kọ fa nkwala no ma ya 100 cedis say okwa ye beti ni nka na me see you ito kwa di science na wote ni nka okwa ye be say 3 weeks okwa fufuro no mu na no okwa fufuro no ma 3 weeks na me te ni nka ansa na wote ni nka me pa cho an okay na papa yi bra wo sha se wo ye adwuma ama no na wankoto oba bia se bia wane obedi nkomo bia me yire wakwantuom bia me yire wotakrade enkura ne maame no wanka wo mo ho asem bia nso ama Serwaa Sarpong ye the second story to so ye ba mo kwaba bra wanim kakra mame vem bacho within the sign bacho your friend is Sarah abawa Sarah dey na do nam me bacho me ni be ma bi na wo na ye jai 5 years ni nkwala ne hwe ni mu no anya papa me kwaka so na odidi matam na odidi me maame atam so ka ho sa me maame e be ifo anu tira me de na ba cheme mu ade na si ye na be ma ne na wo afa de wo bro maame be ye nyina ka ode na ba ye asha se no na ye te fine ya wo me wo fo no ushi be ma na we be ma ye kana se be fa se ofie Mori etu free hine ba ye mi wo kumasi na wo free ba ye okay nti ushi be ma na we ni din de say oh your friend John Abeku okay na nyuma na man for the friend no kese nti ya sha se na ye te fine ya ware ya nine no ye te fine na last born na me wo ya me maame ba se oba ba hwe me maame ba hwe me o so mpene me maame ba hwe me na me maame e be ifo no no one me ada me aye operation so mpene me maame ba hwe me nti sata me na me maame John na maame bi sase na yimo ade ti na akola wu na me ba ba hwe na wo so mpene me ba hwe me no o se a wo ye be ifo nti me mpene me wo ba hwe akola no na me tuye ene me maame na me toto nam nti me tuye de me maame kotena e me nya 40 weeks no ana ye ko ye krum 40 days ana 40 days bosume na otwemi no okay nti na ye ko ye krum se ye ko ka asam ti ye ko ka asam no na aweni mu asam no wontua sika hospital bill no wontua ana penini ka se mpenufo no ka asam no ka se ana on hwe sika no ntua no tua wi ya hwe asam no ya ka ana o se ono de wa mba se obetua hospital bill no ba se oba be ka asam no me hwa ya no na wojja me ho aba kumase ana benufo ne ka kire me se wojja me ho aba de ameso me mra na mbe ye medwuma me ba so na akola no swa eti me mra mbe ye medwuma ana me ba ye me tete wa still awon fi mi nti akola ni nya 1 year ni nyina no fi mi ti be 2 years na me de ne bible no ne ring Akoma no na ya san tete wa oba no obedidi matam tete wa nti no so hwe be 2 years 3 years no na me de ne sika me papa ka ho ana me busu epeni tu nipa yeso yekrom ni yeja ya wale a yekọ be ma ni fie na ekoje awale na me de ni sika ni ehwo ade sika no ma no na ehwo ade sika no kra no na odemeka hospital be no mo ka se odemeka ni ntime fanti ehwo ade no na me ni na sidan by dan ye wie ye ntipenu no ka se me ni wo mba ntedan no de mi jemu enfema no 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 asidia because aba na bi ni ba bi me ni mi enu nyina ye mba ntimi jemu ma no mi jemu ma no still odaso didi matem dan so anka ho asem adan no so anka ho asem biem odaso didi matem aba ho bedidi matem me metu sembole me won se me sam sika asa atam didi basa enkwala no so won hwe omo nti dada kro na me frɛ me ma me ba pani no frɛ ne se onka che me na enkwala no mienu yale na me ka che ne se me ba pani no so on frɛ ne papa no no onka kire no a friend no ka che no wie ya say hey mimi ye beifo mimi ma na dwuma enkoso enti obekumi na de me maame adase ena wo se me call report asam no wo police station Asukwa police station call report mo che no ena ye ka asam no nyina wie ye say ya ka wie dia ena enkwala no ya de week bia on 100 cedis on family omo nkwa na yesen omo ya 5 on 100 cedis mblo omo 100 cedis no de battle aso 3 times eno anu afa mbebiem afede na asam ya friend no ebisa no a o si paper na wo court na ye court aware ye wale ye no court se paper no me man kwaji paper na efi court amane ye ntwa awale ni mu a enkwala no wo hwe omo ana ya san ko mebuso ya ka asam no wie ye 3 days no this can ba 3 times eno anu no ana o san didi ma tami biem
to didi matam no ana mebuso pani sa frɛ no panifo no frɛ no ya wana mebuso pani afrɛ me sɛ odensa ni kosua akɔ me krom sɛ obɛbɔ me dua ana mebuso pani frɛ me na yɛkɔtena ase ka asam no yɛkɔka asam na asam na de nti na obɔ me dua na asam ne sɛ me de na akɔ police station me ya kye no nti sɛ ya kye no dia obɛbɔ me dua ekumi ana mo ka asam no sɛ ɔno kyerɛ sɛ ɔno n'ani wa awale no sɛ ɔbɛware na me nwale nti ɔmo ka sɛ saa de a ɛnyɛ awalesam na ɛde baayɛ nkwalaa ne hwɛ ɛna ɛde baayɛ nti wo de 100 cities na police fo aka no tua ɛno so yɛ kan no tua no 2 times be no tua no on tua biem 40 cities a week bia no de about the pan no mienu aka ho nkwalaa atale ɔmo mpaboa de ɔmo bedi ne nyina yɛ mea mienu na ɛwɔ mu no so nketewa mienu no me na me hwɛ ɔmo tua ɔmo school fees atu ɔmo bibia mpanimfo no so ɔno ase ɔhwɛ ɔmo no so ɔmo kɔ alɔlo fɛ 20 series me ana me de ma ɔmo na ɔmo de kɔ a week no de 40 series ɔde aba ti do ya no kaka atam didie no di me ma me atam me ma me ebeyifo no didi na atam enu ti na me de na aba aware na hyase no na wo kunu no ma mentam na tesɛn oh na ya fine asɛm ye ni ho na ma me ne pɛ wo ma me wo de ne ba fie de di nkan a wo de ne ba fie sɛ be ma wone no ɛwɔ hɔ no wo ma me gye ne to mu kama oh ye po de na me ma me ni hɔ ye nyimi na me nyam me ma me kura tukwa na me nyam ti me wo ye no na ɔyɛ me ho ade ɔde me wo nti asɛm bie ni hɔ me pɛ sɛ me hu sɛ time a edi kan da edi nkan a wo ma me hu wo kunu no ma me pa chɔ me ba wo hɔ wada ma me ba wo hɔ aha time a edi kan a de edi nkan a wo ma me ehu wo kunu no na wo mo ntem no reception na te sɛn oh asɛm bie ni hɔ asɛm bie ni hɔ te sɛ kyerɛ sɛ da na menyimi 2 months no mu na menyim no ana ade asa me toto na ma ade asa ye nyina ye toto na ma ade asa na ɔde nkwala na ba nti oba ofi adwuma ba na ɔse na ade nkwala no ndwale ɔmo ana na me so ye ya ade na ewia ebedwale ɔmo na ma me ka so ye ho akye ye kakra nti ewia ebedwale ɔmo wo ma hwɛ wo kɛn wo ba no ye ade na ɔkodi n'echi megya wa awale ma wa awale wo ba nti ɛno no ye kakan mpanifo no yɛkɔ yɛkrom kɔkan ma asomdwe bae ma ɔpaacha wɔ ho ma anu yɛtwa so nti ne yɛte fɛfɛɛfɛ asɛm bi ahyase no nyinaa no na bibia yɛ kama ma me ne ba na se na bibia yɛ kama okay yɛyi sɛdeɛ wo kan sɛ wo kwakɔ dware akora yi a wo ma me bɛka bie ya bɛma ibufu ye ya mo siesie to nkyɛn a wa complain wɔ sɛdeɛ wo no ma me tie no ho da wo yɛ obi a wanto no asesa ne ma kɔ ma me ho dabi wonte saa ye nyina efi kro ba ko ekɔ eyi a yɛkɔ na yaba nti anya de a me kɔ me ma me wana sese ana beebe me toto nam nti mabɔ eyi kakra me toto na apata kakra me toto nam hokora na me ma me da me ma me kora nti asa me fan sɛ bɛsa ha etwa ka kwan nti me toto nam ne wi a na me makɔ akɔda nti me ma me de ɔwɔ beebi a me toto nam nti me wu ye na ɔyɛ sɛ ɔba hɔ no abɛhwɛ me a ɔso ɔmpene no ɔso ɔmpene okay wo so ɔbɔ ma me ba yie ne nyina so ne sɛn me wo ye ni mu na ɔde bɔ ne bɛyie prɛko pɛsaa nti asɛmie no me wo ye ya ɔba bɛhwɛ ne ya no se me ma me bɛyifo no ɔmpene na me ma me bɛhwɛ me ɛdeɛ no kan ogyina so ka sɛ ma me bɛyifo minim sɛ ɔno na nada na wansama no ya ka ne bebree asɛm no deɛ akɔ me mpanimfo akɔ no mpanimfo hɔ ya ka bebree ya ka bi kura 3 months to 4 months ni ada bi obo ma mi ba yi ada wo se so fo bi na ka kire na na minim madam fu bi kura me ne nam se opi aware no ka kire madam fu no de tu ni panim nipa no ba wona me ma mi bi sana de bi odidi na tam ti kwala no ba no ma beka ma da se we ye before ana me ma mi frɛ mi kunu no bi sana se na den na oba wa be fan kwala no bi sana se na den na asimesi we wo ka kire no so ye before osi odudi na tamba sabasabasa ho ana yekoye complain ma be ma no busuani ba ko nti yeto ka kasam na be ma no busuani se saade a wo frɛ no bi so osi an pamama si beifo na aba ho no panama no on firi ho nko na ade a cha obechime nti akwakoye case na to police station so obechi hen say why dem ma me na den minim dia waye me ma me de me baba akopɛ minim dia waye ahɔ ne asɛm no maame bi wɔ no ma obi afie wae na ma de ba akɔ wae ma de ba akɔ nti BBC ya maame no na si gyina ye wa wade na sem ɔno ne na yere tie asɛ ai ɛhɔ no sɛ bibia ni a o sa wo kasa nyina maame na ye backing vocalist wa hu
me te sa o ma me te sa me ma me kura no ni o ta me ya sha me share ma wa asese me wo no na me ma me ni ho me ma me ni me papa e no ba ye no so na ne ntam te sai oh fine o no ma me ntam no te sai no kura no first na me ma me no kura wo se me ma me mbehwe me ma me mba ha mbehwe me nti me ni me se ti kura preko pe a ayesi ya bia ma me ne ba bia se de me kan bi kura ono ne wote se e ba ne kunu no e bi kura de ono ba kan wo mfa bia o ma me na si gina ye ma wo ukunu ya adwuma bayi ukunu so ye fitani okay eti bayi na wabo ma me no ne won pel ma me ani ma hwe wo fie oni nyina wo ma wo nyina so bia ni me say to ponti ye jai 5 years ni me da me ne nka wale asem e mo hwe nkwala no enkwala no so mo yeso mo ye nu 5 ada atwa to discover enkwala ne da bayi oni de week mo die nyame se enka no 40 cities ne de odiba enkwala num no week 40 cities ena de abiem enu anu no de pan no mienu aka ho nti time no okutua 400 cities na 40 cities 40 cities 20 cities mienu first require na 30 cities ana afi watu mu aba 40 cities na watwe canteen ka ho canteen de omumiensa no penufo de no kokotua na etem otu omu school fees nti mienu ne de me ana me hwe omu keto mienu no ende me ana me tu omu canteen me tu omu school fees me to omu pagwa to omu ntale mpenufo no so me ana me to omu tale to omu bibia omu ko school a no wase na wate no ho na wo hwe omu no ano kra me na me mo omu skadu ko school amulolo fe mia na metua na police for me chine na police for ne kase adenti no woja mba mienu no mu na mba no anya ne mba ana afi do otua kanti ba mu school fees ne mia na metua wana otua na nkwala no omo ya 5 ho no nti ne yese ye de ba akwa to so nti ba akwa ye da to so no kwa mu school atare ne school mo de ba akwa to so sesan ti say so omo ya 5 ni nti ba akwa ntua school fees okay o school ho okay omo nyina ko school ba ko omo nyina ko school ba ko nti ye ntua okay ba omo kanti omo nume didi omo atale penufu atale omo be show bibi omo ye bia ye mea 40 cities na no de ba etem na okotua school fees penny was san ketwa was saying penny no wo oko 13 years na ketwa was saying ketwa no so ko 5 years na 40 cities otua school fees de ketwa mienu ndo ntua school fees but mo ache na wono tua mienu na so atua mienu otua miensa penufo miensa na mimi tua mienu na wo tua sa ba ko ka da wo se ye de atoso enti wo tua ba ko ba mu nyoma nyina mia na ba ko ye de atoso no na atale onu mpabuo ni nyina mia menti asio asa waka ni nyina afra bebre tobo na chechirem na menti asio enkwala no enkwala ne 5 me ba enkwala ne 5 ana school fees de ba ko nka ho nti emfa se 9 ana mo tua school fees ana sign na be ma ne tua na wo so tua sen enkwala no penifo miensa no no tua omu school fees no omu canteen ba mienu no me na metua enkwala no ba ko na ye de na to so no school fees pe no ntua nti omu canteen na tale na dua na obedi nyina mia na metua wana utua ne nyina na wasa company fo no ho ntade nyina won to atade won to bronya atade bronya mpabo anka ho school mpabo school bag bronya ibe no to mbema na tale mbema na no pama tale mo mma mienu po de wan to bia mo 87.9 mia na metua bibia edan so mia na ma he na me ne me mba no tim so ba obedi di matem so mi tim ni me fie na na se mo ye japade mo si fie ba ye nwie mo nwie okay eti ano so ho asem na na se won kan no ho asem wo ma me kware di rem se won kan fie no ho asem ano da me tim ho hwe se wato so ye ndan yo me tim ho hwe okay ma me kwa ma me ho ma me akwa ba bibia boko de bibia boko ba cho na din de sai ye fra me kua fenu kua fenu okay na wasisi wa ye dai wose me ebeyifo adentia menu ta wose obisa no nasem no say me ye beyifo me ne yire nada osunsun mu ya ye no operation nti say waka chem no sam hwe na menti ase a ana ndia me pache o ahyese no asem no si ye no na fire shase time a wa nkasa be hu wase no awade ne de wo mo ware ye na menu ho me o papa nya ye nu ho ye te ye ne so me amedi na obaba ko na ye frɛ me say wawo te ya ba ye no ho ade wa ye krom na wo mo de ayefra no ba ha se ba ye nti ya asomdwe bibia ha me aye me fe aye me de me ba ko pe ma nto me ntwi me anya bibia nti ya me ama me bia aha me ye mfa sika so nkwa aware ye fie de sa de ni ho nti ya sa na wo mo ho 9 e ba tia so wi to so 5 no na ase wonyim na me ana menim
nti yekɔ mu kɔ ye bibia na me bae me fan se be 4 to 5 no na wo bae wo san de dade na nkola na omu ndwale ba 6 omu ndwale omu nyem so o si abote se se na mfim fante ma no so se se na ofi dwom ba nti me a me dwale wo mu ne omu aba na ono na ekasa na asa na me da no ne wo na ekasa na asa no ne na yire na ekasa wo bae na ne yire no odira kuko na no toto na no sa de nkola de dade omu ndwale na anum so si abotre sesia na wo yire wo ba nti me so sesia na me ba nti omu ye bedware wo mu ne de omu aba wo san wo hwe me kan a me ba ku nti me ba ne bibia na me mekodi na chi nti obegya me ba na aware no wawale me nti aye san me mankasa ma ne nankasa kura na me ko fie nti me ko fie no me di asem no koto na papa enu na papa se sa de antwe yi nti ye ba fra ye fra no a wa ma na ye fra ne sister ba ko ne sister no so ne no won fante wa ne wo mo fra no ma no ba nti sofu bi ne di asem no nti akaka ya no ya sofu no ka chen se asem no ka cha maame no kuma asem wo ba no mpa na so me nkwana no no ano ye wo mo ho ade na me mpese na denti na nutum fa so ka sa kira maame otodi no se wanka se yi opacho na sofu no bi sa ne se sa wo pacha de na maame no kuma asem wo ba no mpa na no so me mpese me pe ono na wo hwa nkwala no nti me pese maame no wo ba hwa nkwala no na o kan aja yetwa so me ni bibia ka me ni asem bia ka ti o ma na akwala ni yefu na nyini na me yekrom so afeso ye ho ye na makra se mako na mako akohwe yakoye no da na me barka temse ni yefu na nyini nti ma me ndan ni nja nko na me hwe no ni ye wo mu a ma ne tam so ya ye ko pram so ye frɛ no sese na abo ye se obey operation oja ye gusua maja nyame ye na doma no wo ye ti ye da hospital ba ye na wotwe ni yi ye be fie ti be fie no me sen ande makokuku anu akofa mentoma baako na me no abada na ma hwe obey na wotwe bi nti makokuku na no ba na be ma na ba na mete se wo kacha na odam se se de ya ye se maame no me bada na mante de wo kan na mete se me yin kacha se maame wa ya odan na wo se wuntie ni me na wo se mentie nti me hwa na omu di asama no bebiri na se me ame ko ho na me ko me sanse nyima adan na akola ya wu a me ba hwa akola ya wo se mamembe ma ya odan wo hankasa me sanso si ni subio no san ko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  wo me pe wakasema chekwa minya kokokokokokoko ana me se de ba se na okasan afi me kan chew wo ye beifuo wo na me yira adam ya yin operation me ye beifuo ya me se anka no krai me sunyen ahon de me ni bienu ye ngina okura nti ya kasa sa na me ka che me be se me ma me payini bi wo ho wo jaache me de asem no kwa Akoma no ti ya friend no wo fa wa ha ne ekọ jaache de asem no kọ ho ye kọ ya asem na ante o se mfon kofie o ma me ye nipa sem ti mfon kofie ne de asem no kofie ti de kofie no ne de asem no na me senye na sene me onko hwe na se ne obi am ye bayifo me ne na ada no so onko hwe na se ti ye sa ne me pay ni se sa asem o de edu nti ye ntwa so na hwe na we papa ne menkasa ne nsanso flasam no ya wa na mienu ne ye tese obekuma se na me bay ba kai se sa de obaba na obahwe no nkola ne jan ma no bai asem de wa de bia no di matam ye beifo me ye beifo me ashawo ni de bia me beifo ashawo ni waso ya ashawo ni na waso na to ba bi no so aya sa no me be na o ye teleni wapon no ho nti na medwuma na ye de hya ase nti aya sa no me dia me be wo ho kotama kotena ho na me mra na nam no nya bi tade ma nkwala no di won hwa nkwala no nti me wa na me be from se na se ene na ye ntokọ wodwanum aka chensa meme hu ayankosankosa me mankasa kura eja metwa masane so nti 5 years ni o danua me bae danua ya wana mo tamani ya frame se me mbupanyi frame se masane de kosua ni snap akọwe papa fe se wo kobonudua adan na me frame no bisa no se nyima no waye na wo se onye ne bibia anu kwa onne nka hwe aye na me koye nti me koye na ya frame we ma ne bae bae why you be saying say dia ba say no de ba si we ya chi no wa chi ya chi no mo wa boka nti stadi a
ache ya chi no na wabaka no saa de obobo wewu dua wo ye krom na ode na bekuma saa de na kwantoa akobo ndua ene mepan ni bisansan adan ene yankan saa nkyere nipa woka ti obi sɛ obobo ndua sɛ obekunu saa no ayɛ ne sɛ nya hwe ne akeka ya twa aso sɛ nkwala no wo mu hwe mu te sɛn wo se nkwala no wo hwe wo mu na wo ka kyɛn sɛ wo hwe no 30 series na ode ba nti saa nti na wo hwe ho obedi na tam sɛ ya hya wo ne ode no call police station ya chi no nti a police for ka kyɛn sɛ wo ma week bia 1 million no so obetua menu wo gyan na mepa yin ka kyɛn sɛ no ne nka awole sam saa dia 1 week 1 million wo mu tua no wo fa 1 million na ma nkwala no mia ya sa na meba no bae anche bia na mso ba ha 1 million na eso yi ni mienu anu anu no ene e ho na nkola yi fistu ba no mo se afanu a dedanyima wo se da bia beifo de bia wo se da bia beifo adan da bia beifo san wo ma mi adam fi wo hu no wo je awale na adan wo tum kaka sansam no na kasa yi fi ma me no sisa no aka kyan ensen wo de na be me ne de na sama koma obi se o se hu we adam fu no a ya pa ne chodi a obasan so awale nti ye sa no na we obaka ya osan onu nya onu no wo no maami wo honto ko hwe maami nti o fo so ye sa no to oba wo se obefa nkora no se bisa na no pa ne se nyinimo na sa nkwa maami wa ya odin de bia wudi na tam se o ye beifo no o se nya na me kan yen me ma ye madwe se mama aposifo achi no na ade no fia no kwa ya o ye locking nka na me se na no nim se setan wo ya hu no se wa ya hu ni me mechima akotogo megura no mebu nagu ho wo ye beifo me an me kan yen me se sa eye mate na osi mu kwa ode no kwala akoye nti na ma me nua bi wa the word ho opito je the word ho na me kɔ ho kɔbɔ ma me na mande se na ba ne se no abaye na wo je no number wo fro na apero masi beifo no woni da bi beifo no ma boto mu nko acha mama polisi fo abeche wo mu na me se me waka mate na saa kora no manhwa amfa nani anhu bibia saa no be ye me nti o me de me ne nka bibia me be ye no be ye no me ye be ye beifo no o ma kira mase anu ano no no hwa nkwala no so nka ho nkwala no hwa wo mu no hwa nkwala no okay ade na ba ya obaka se no na gina so a obai ani mantam te o maware no entam te ye kra operation ya we mu asamwa ade wo hu oba ya ye no operation wa wo so da ada wo ye operation we na ntimi nya hwe ntimi nya hwe sai ade enti na o se operation ha no menti ase na ye operation anu no ye operation na asam no ba ya o man 9 edin kan nya na nya operation da ka kire ne ye operation tese wo de nya me kura ho mobo mini bo bi wa wo num wo mo nyina ase kan kan ma me no e so da so te obo ne bra ade wo so operation no aye wo no de na operation aye wo no nti a ejina so awade ne guye e bra awade ne gu na mobo nkro no asem o kan ya no no asem o de anu no me nya ne hwe asem o kan ya no no o kan ne sai na onu kura asem no sa ekrobo na ye boy no sa no na ejina sasan menti ase sasan sa ye ko fie na ye de asem no ko ye bisa no sa maami sese no aka wanji tim oso no ano kan da bi o me kwahye minim sa moti ase amese eda empanifo si enkonwa me mabusuanie yi mabusuanie aye di asem a ye begu awade ebo nkuro no yi ma charge awade bo wo ye charge ban anu anu no asem bi ni wo me ni charge bia se bia mimi ye me ma wale no mugu ni sai yakọ nebusu efie mi mebusu epeni yi ni nipa na me papa kan no so nebusu afọ ni egu no mugu ni sai no ansam kwa na egu no ya buso obi anu asem ye bisa asem ono ne kan de pese me hu asem yi makan asem ya onya asem ya tam makan ubisa na da ubisa na obawale na ko ubisa no say obawale ana so onwale a wanka wa monkuro ansa na obawale ana so onwale na amem mokwa na imate wa na busia pedi busia so obawale ana so onwale mokwa nsa mi na me ko se mi ko ja wale no mi na me ko yi nti kan ni wie na ye bisa no say wuchichiri na nchubo nsuo no so onum nsuo na wutumi force na esa ware ne de firi wo famum ana mugu aware no mi na me jan ya te eti na otwe 40 cities nkura num ka pa ne san ka wo pa ne san sese ya be fra ne abisa no ka wo pa ne san nkura no hwemu no ka pa ne san nkwala num no hwe mu no me pesa month bia no odi 5 million odi ba 500 Ghana cedis okay bosome 500 Ghana cedis wa
day a week so no de beba so a ono fa 2 million. Calculation why ni ye there. What's about so many nyina wo 500 o. Mame. Wo ba ne lawyer ne wo ho. Mame mra wo yi. Da bi ma. Nipa bre. Ba no nim kasa. Wonim kasa ya me ya. Nko 5. Eti ka mame ka wo pa de sen. Mame ye peja ye mu ka wo pa de sen. Mu ba sa ba mu ka wo pa de sen. Ka bo ne hwem. Bo so omra wo mo 10 million. Ka pa 10 million. Eja za oba no 5 no de wo fom kra. Dabi. E wo fom yate. Ya ba ne afra yi ma na ba yie no abekira se because me mama ti we wuti me bo ne ba yie ni house na wo fa wo ni ye mo bi mama ba yie santi ma bekira ya se na afa ye kra no ho asem ne abeka ye kọ ne akọ no 3p garlic mixture metu ehi enko yie se mi free ya me kwa kopa bi na nye na kuna ne bi ya wo ko ebe boa pa ya ni pa bre body number ebe boa the pressure no kra no anu hye unya binum na adwodwo akoma no na se bibia ye kama ewie ye mo bibia aha edeba Akoma FM enafe onua TV so na sede ye ne uhia ye wada bia edi apomde ho enkomo no se ya masei na ye ne wa medi nkomo amfa wapomde ho a na chese ye wada no eda no anye da ane enunti edu se ya na ya ba fam sima edupe mesrew se wonyi wa fidie no emfiri ana bekoso a etie yen esanse woni pa bebre no a na ye de ema o ahwie Piwak Natural I did 3p garlic mixture abedwa so na ene ye ne wa hia ye di apomde ho enkomo ye busa se wonpo no emute sen esanse enche ne ebedi bronya e wo se wodi kan lesi ubutu no e wo se wonya ahoden mapa ansa ne akwura bronya mu amade ya pa ne se edi bronya na ada dem na manfo ore nkokọ na ntimi nwibie waso tumi ye hewrof oti so bi chichia na ya wo ya o ya pa na ya ne se edi bronya na anyinsen fufuro na anyinsen ya o na ntimi nya hohwe ya papa o sa ma so de no de abomu no enu ntintina fie na nyade na bronya wuntumi nibi efri samre kono a boa wo ho nunumunu papa betumi ama ho aye den ukowura fufuro mu na wo ye no fon a emwao 3p garlic mixture and American food ya mu awie as wonya binum a ebeboa ahohoro ntrini mu ama omogya no ne matimi edi afusane yie enase a epeja untiri mu a etwetwe wo ohunam eye uboho untimi nya hwe as wanumu ato untumi nidi da bia ase waye basa wo a wonya kese wo so tia na etie diabetes etimi ye osa pressure etimi ye osa enti ebase ne ye ka 3p garlic mixture no wapebia nom esanse ye waduro ene ye waduro na ene ye hwe general health ama ye base ye na amanfo busa se yare na ye ka ho asem no nko na eye yade a 3p garlic mixture etumi sana entisa 3p garlic mixture etumi sanyare wa bebre enti ye bebo nyare ne maako ne nipa hu se aduro no enye yade ba akopɛ ene timi to ase je number ne friends sia ne no ni nkomo fred doctor yare be na ahye ho ache yade be no wono aduro a enko amenda wo kɔ adwuma ade achi a wontumi nko nom 3p garlic mixture ye kan se ya obi hu this aduro no wato bi na waso ahwe ene drugstore ene pharmacy shop obi tumi di sika koja wose ebi ba na wafrem na ba beche esanse aduro no eyedu papa obi frɛ na no wada free woti region mi woti wo menim ho doctors wo nim ho ene wose aduro no ede ne ede ayem ede ne ede ahye aduro mu ntia cheso so wono no ye chinyegefo pa ebre konke me bom watie bi next week mba me bosa adanse no wo so kwoto ama ne tini kwa me nupe ne wotwa ayo wo se nna bia wodaye no cheso enna wontimi nna ne wonam cheso wo hu de ye no but onum 3p no tum say yes nipadua ne ma hyase ekoyie eno nti aduro we ye aduro e ba ne ye ka ho asem a na wakoto bi ne waso ahwe na abehu say ye waduro ene ye waduro ye number ne 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kai se aduro no
ɛyɛ 3p garlic mixture na obi wɔ hɔ no a ɔse wɔ dwonson tentem a wɔ dwonson no ebi yɛ normal ebi nso nyɛ normal obi wɔ hɔ no a wɔkɔ akɔda anwummerɛ no ɔnom nsuo bebree anaa wɔnya ano ne kakra bi de keka na no ɛno etimi ma wɔ dwonson paa ɛna obi nso hɔ no a wɔn a wɔkɔda yi wɔn hyɛ na di aduane bi a ɛnso ɔbɛdwonson da mu no a ama ɛnna de nna ontumi ɛnna bi sɛ woda anadwo na wosɔre dwonson bebree a deɛ di kan ɛma wo sote because unya kwan ɛnna deɛ to so mienu dwonso na wo dwonso bebrebe no etumi kɔba sɛ bio wo dwonso twa no ɛna ha obi aba ho sɛ wo yɛ ɔba sɛ wo yɛ bɛɛma sɛ wonya gonorrhea wonya syphilis wonya odepoa ana chlamydia etima sɛ wo da odwonso ntentem ana sɛ bɛɛma o prostate ɛho ka etima odwonso ntentem ana wo kidney wonya problem wɔ ho a etima odwonso ntentem ɛdura me kanfo de ma wawie ɛyɛ 3p garlic mixture deɛ ntini sɛ wonom a ɛma wotumi dwonso enti aboa bi ntumi ntina wo dwonso twanum wonom na wo dwonso no sɛ aboa bi kura fa kwati kwan bi ebia akɔgya wɔnan ana wo ne ɔbaa bi ana bɛma bi hyia ya ɛbɛwohoro mu nyinaa akɔ aboa bi ntumi ntina wo nipadua num aboa bi ntumi ntina wo ntini num ɛno nti na hia ma wo sɛ wo ba bɛma obenum 3p garlic mixture na esiesie wo nipadua no ɛne odwonso twa na abre bia no watumi enya ahoɔden mapa wɔn kɔda na dwonso ɛma wonna ɛmɛbɔ wo enti odwonso ntentem wakɔ hospital yɛsi wanya dwonso mu a na enam yade a fa 3p garlic mixture ɛyɛ wadru afe weda yi emu ayɛ nwuno ɛde ɛwa ɛna ɛnam ɛde asma ɛna ɛnam obi a asma atena ne so akyɛ ana obi a ɔbɔ wa akyɛ no ɛduru amekanfo de amu awie ɛyɛ 3p garlic mixture obi wɔ hɔ no ɔsɛ me de meni asma ɛsoma bɔ wa saa ɛwa no enyaida wadro ɛyɛ 3p garlic mixture ɛsan sɛ ɛnhamani nubrɛ de yɛ adre no onum bi a ɛboaw ɛma baabi a wo ho fa no sɛ haw bi kura wɔ hɔ no mu a ɛbɛwohoro kama ama watumi anante abrekora obi nga sɛ mfuturo bi abɔ afa me so ana nwusie bi abɔ afa me so ama me bɔwa ɔbɛtene na ɔda hospital ne de oxygen ɛsine so ɛdura me kanfo de ama wawie ɛyɛ 3p garlic mixture afa obi a wafuo yɛ kɛse aboro so sɛ wo yɛ ɔbaa sɛ wo yɛ bɛɛma sradeɛ tumi kɔfa saa deɛ ne ba ɛna obi odidi anadwo ama obi wɔ no wɔ se han na me deɛ manom 3p ansomafu ntwe ama sɛ wonom 3p garlic mixture na anadwo wodi fufuo bɛɛ no nkron a wafu bɛɛ kɛse wodi banku bɛɛ no nkron no nwɔtwe a wafu bɛɛ kɛse ana wakɔtena baabi hwe nam de ano ɔden ɛɛbɔ nsa gu so wafu bɛɛ kɛse enti deɛ ne sɛ wobɛgyae anadwo didie na afɛ wahwɛ sɛ ensa nom ne enam wie bebrebe no obete so obesimi de manum ye mede pa nam ne mawie wu ye bewu nti ye na ewu no so de ubewu ampa because the more na o hwe nam no eye srade na wo to mani padua no wontini mu besisi emma emoja ntimi ntwi mfamu ye ti e the pressure any diabetes ene bebre wo it is when your pressure anasa diabetes ya aya wo dada setancheke niam a wo ye ansana yade no eba be wo so enti fa number no sisi a ne frɛ doctor nyenu ni nkomo ye number no ye 0248 92 88 24 0248 92 88 24 afi oba obu ne nsa emme yie mesrew p3p garlic mixture na ennom oba wo bu nsa no a emme yie no e de fibroid na ebre wo ebetwa wa wo amonam no enti wonum 3p no na eboa ma yaw bi a wote abra wubu nsa wonsa bu a wubu a enhyeda emmeyie na ani aye basa no ni nyina begyae wo bebu nsa enennan enennum ama wonso wonsa wo ye obasima anya side fibroid bebrew ama yakwakoye operation ebia na wonso ni sika olbekwakoye operation p3p garlic mixture kira kwan ene ya na num bi na di ho adanse ekire afoforo afa obi oye adwuma kakra bi na wabre obi a waye kese aboroso obi wo hono ma meka sɛ ne ntirimu ɛhwetwe no ne na yɛ si fam asɛmpanie bi na ɛwɔ no ohia 3p garlic mixture kai sɛ 3p garlic mixture ɛwɔ toam ɛhwe hɔ a ɛbɔ enti wotɔ a na wasom yie wo kuma sɛ aboru akwale na keba Dani Heba,
Criske Heba okwa wo se ope 3p garlic mixture hofo enko Albert Sam takrade eye AA Mensa Koforidia eye Gabson Pharmacy wa eye Mumuni Away Enterprise okwa Accra Okanshin so a Kingswalk Kof Sam ene Angel Heba ewo ho Ashaman eye Ekus Pharmacy okwa Little George ho a ono so Tema Community 5 Madina eye Health Alert Clinic yare bi a hye so bia no se ma moye reso no nche se 3p entumi moa Francis na doctor ene oni nkomo number ne 0248 92 88 24 0248 92 88 24 ama ni panyina nhye no so se 3p garlic mixture eduro bi a wonum bia betumi anoma ka ho okay say bi wa ko hospital ya mo abrofudura wunya aduane bi di anopa na ono abrofudura edi 15 minutes simadunum na wanom 3p garlic mixture wunya aduro bi anso no mo a yare bi a ekoso ni paduanum no fa number na friends sia say aduro ne beboa wa ye beka a kirew fa 3p eye waduru ebeboa wo ama abre bia wo ni padua no wasipi esita je number ne fa enko twetwe no ensi ye number ne 0248 92 88 24 0248 92 88 24 kai se aduro no eye 3p garlic mixture let me boda sene eno beseshia Piwak Natural wamonchain ene du papa yi efri oda sani bia empebi wase edro bia woda so bia no betimi ede aka ho edro no edi 3p garlic mixture happy birthday enkoma IK Champon ya wo Jo Shop Company Limited Technical Department wey everyone kasa wo papa Mr. Anthony Ajimai yankase papa security yene no edi dwuma ewa ha se Mr. Anthony ne ba abemmoa ya efra no IK Champon ena ene ewa woda ntu papa se ene wo sre nyampa ede ma on se abraboy mu enhira bi ewom bia na ne yewa woda no nyame emfa ne nyina da emfa enka hom yeda so atenkonwa so ewa Akoma 87.9 na Akoma mu nsam dwumadie ena yede esomo na ye bi ewa aguna saman wose bra na huhu mu no niema bia ekoso edi unya no wonhwe na wonhwa no emfama awade sem spiritual marriage me se ko ba bia asofo ani ehu ni ahye wonkom na eso se ba yi a won betimi ape ano solution dia ma ona ye bibie ho na ye bi se fabra eyeduabo eduto wo de bibi kwaso na wankasa wuni mase akura no akọ ne kwa hwem ana me se na de oyepade hunu ne ohwehwem hunu asem na wo hwe eso how bia no ede ma ne ma Bamaden sa obaji number na wafrena na waguna samani number ni 0243134535 0243134535 mame na wose woba no kasagu mike ni mo emame ha na so woba no enim kasa ho wo so woni mo kasa nti ekura ne hwemu no okay ekura ne hwemu no wo se nka wanya ne sai mo so mo 10 million mo 10 million bo so me okay Mana na kuya wasi aden. Aden. 1000 Ghana. What your school fees oh? What your school fees? And I am fire drink on so. Mama unyini sa niama se ya na nanso ma yima na wone won ente mo ho ase ewo aware enum David minu ni asem bia sasa wo ba nim kasa nti bibia wo na wo David ede ema yima na design kasa yima bibia boko de boso boss boko yo ya da nyame ase wase ase wabo de bayie ento abasa wo ba na bayie no ba cha na se adenti na obi maame wontimi ngira wona so ebo ne bayie but what that will be some question. But money by ye. Now can say next no. I didn't see ye. But what that woman made slow mo. About the you won't question. Make slow mo I simply. About the quality film fancy sort of engagement here wedding work. Assemblies of God of Feluko of Marcy. Let me know about it. Said no woman our son who work for. Obana whoop or what na woman yet. If you want to deny a car, no fancy. Your first born, fancy, mamma, and I said, man. Away, make a friend of Marcy. Yes, a camp born. When the GNC, Macolano, we in a yes, third born.
no so me de no konfanse no so ma me na hwe na ni nya wa ase me fro bi sensan de se akola na wo mba anfa me ho me ma me na hwe out of the third born no so de na de ewunu kuma ase no so me ma me ketewa no so onu na awo sin no ya hwe ma no so ye out of the fourth born ma si twa me bai akọ divoa me pa de chance mama nko na ba me nsima ni yefu ma da ya mama nko ma si ubu mu so akọ standard na wu mi ya din ni so yi fewura na dem ba ya 9 mu na awo kan ma yi fewura na ma na yin ko hospital ma me so me dan kwala ni physical ko fie ka ina mi tu car be ta da ya ka da ta from sa ba ya nkwala ni kwala mi ya ugu kalim yet na hospital wa da ta from sa ba ya 9 mu na ta na doctors na nkwala ni wusu so ta ba do mo fo nko fi ina me fa yi fe woni ka ho mo bo ma mi ke to am da be no si yanko problem wa yo operation ayi na the American yes simple an say ya wo phone ina me say eye awon me hu bio am motivation kwala no so abi ababa ko mama ni ense de sa me sisi no so eye nsem bebre mam asem ko du mama ni mama wo from e man ko from so wasram onu na say je no hu na so pa ba kwa ko nta wo da ya hwe mi choso ya wani ye funi san bai aya fake born asa bai ya wa ta fake born mu ila mi junior sister so mu so onyum na wu ma head nta me from ma mi da bi me sister so na wu ma head nti wo di na fa baby nta saada na ma mi fi ko di bu aba ma sini fi ko di bu aba omle kuma asena ama mo hwe na ba no asam papa yi je no kwa ma asena bai yegusu a ye funu wa eye ya na atiko na asene wo jeje no kwan na akwan fanse mi ka te bia 2 million bia le ya 1 million bia na jaman na balo so apa bia man ni je ama akọ awa na noa afaka isi fanse bompo on from ya asene memu wa nti mi fejuma ba na masene ni mu ho na wa ba adene sa de feti da smith ono wa ba be tire kuma ati atina ho to abte mo to na ka fe nunia ba ayamba ina ka phone adaban mo so adu wa ba kuma ati na de wa wi na yi na say ya na menyi onu da balande nim sa na menyi da na bale ko menya ede inside chi na mo so no ti bia debi no menyi chokuma no mpa ma oba na obu sa ma se wa from fancy wa ka tense me na bana akwahuma if you fancy ba atma information bu bia no na diko obusham na ma se no we ye wo obusham na de make it wo asem ye ko campaign na bana ko dwoma de hwam ai so ka mazu minya no mu mani pefe me de hwam kwala no me ko minya no mu wo ko adwuma mi wa na me de wo ba we school fees we be there school could be sent school no headmaster here or be the seat or first every weekend 1 million and na madam hon ma to mo sack me dan gwa ka ho na me de ko e chi na ejuma ni say you know I am the 50 cities me dan gwa me dan mu na me de ko ni ya ma fi ni so me say ya hwe onkola ne de me ya na mo won so wo say wo bo bo say onkola ne de ma hwe won ya ma be asema bo ni be yenu efi de yem ye tire fi oba ne nefie nefi baby afa ya se just mo free station new road wo side nefe nje ya samis okwo techam asori bi wo power wo for the power of hell our just mo free station ncha ho abrosen bi man so for the techam awon ije asa akwa ni wo pe baby man we sai ho ma totunam anam na totono me fi dia wa ka fira abusiafo akwa ba ye 10 anam so wo totunu wa oton wa race person embleda ho I said tomatoes ai bayir hima ai wonye mama
anam no wonto bi anam no woto no me ya no mekaje anam no mo wo pam ade mo ko wo fi mfanta no ade to no ade pam no na nkoso na me ka sa wo kire mu de ntia wa asisi wa bo ne baye ne ka wo kire ho no mu kakra yo me che o yo mate enti fi ho no me di chop na ato ho ma ba ejuma sa na mi fi ejuma ma na me na wo kan na madam sa me yila wo kana mi ba ma no asini jam wa himfa asina kan tiram ile peje na ko hospital ibi aso from nkwala no po school 3 o'clock ade ko phone mu mutu ta maka fa nkwala no mu ko fiem ko di fe be 6 o'clock mo ko be o tutu na ma yele nyi ho na ma mi sele wa hin bibi sa ma sekete wa no aso wo ko adwuma na wo ko hospital na ma mi de ma yen aso wo ba mi so na mo hwa akwala no mi so na mo nyim no ne say awa kan wo de no hospital wa asi won tumi mama eyi won mumi wo de no ko ana fa wo de no ko ayi no still oba no we to mo ma de won fa mo ponta te se ne esi nta me yama ji nko se hospital mi so na mo fra ya sofe say wo dia minim sa won sam kapa wo so die wom won sam a wo kan na de pa ti nyame ya dum ochina kampese ye nyawo e wa ha se na asem ye tena so ochina be hwe nim bacho china awo de bia china mo wadawo ma mo be mo kwa ke ye djuma bi wo ye nkokro enti daba na ka benya ho enti awo de menye hu no me hwe sa china mo china sa china ma sumpa tama flow tanya you so nta Monday na dear sadia won sam because ma ne bayin sama wo mo kan me metia me nyini wo kan wo de na hu se wo de ne wo mpati ka bobode abra na wa cha asem wo enke ntena so wada ma pacho sa chira no me yimpa no me ba fe yimpa no mate ma fe no sa ai ti bobode na fre nipa no why na producer no nto aso nti we ye wie ya fre nipa no na otena ye nyawo na asem wo ye nka efiri ho why pacho mate me da se Fly away travel consult as a brand one found to Quine, wo call US and UK, and as our Schengen visa, Edia called Germany and Portugal, a fly away travel consult. A 1 hour say would do any HM. Now, Bomade Shannon, Sebia, would the ano dear, and Kaquento, Yabia Bacopa, and Elsworth Genia, passport, Tibicra would you, or Bishukra, whenever I say I will buy a passport, you could have near bidder. Then you fly away, so what dear stress and frustration in Tinom. Fabada womo na womo anye bibia kama emfama Kumasi ahinsan bo nsuo mo na wono mo ewo 0243421215 0243421215 ni what scientific clinic and diagnostic services ese yade e friend say ovarian cyst what in the tap eye fibroid and as halitosis enka na abo num wutiri no na chese woto wa pa we say ya je ga ana wanya hepatitis A B C and D yade e kan ho cancer ne kidney yade ni nyina doctor ni Mose Fabra na kache ewe ebremu de wane no doctor pa wodra wane scientist ekuku dam wo mutu yade ase ye bi dro krogen na wode e kan ekọ ade ama wa wo pa wo eye ni what scientific clinic and diagnostic services Kumase Atonsu Monaco Junction wane adansi rural bank no edi animhwe 0279087687 0279087687 Grow fine mojadro eye mojadro mu super mojadro tatahwe de woni moja wonya binu a enchekura na moja ba ne nipaduam de okode na so wontimi na eye grow fine mojadro ene beboa grow fine mojadro be ma nipadua no enyi ni fine ma ne mema nyina obi atimi no bi e ma ne kanfo ede kire mo pankanka mu amofiti kono na nse huhu ne maso no eye grow fine mojadro ena ye kanfo ede kire obi a wayade achepa no na wutie si amansanka grow fine mojadro ni bim 0244596532 0244596532
532. Currency Ventures, Zahara Mesha, Zahara G capsules, Bako Yensio, Ena Bako Aya Topaye, Etise, Unyani Mienwa, Enon and Ne Kabum, Naya there 2 infections as semestral, Wama Santa for the Numbi Nebi, Unyan Shionwa, na the Topaye Naka home, we Topaye Noa, and Shionwa, Sadia Wamo, at the measurement, Nego Hunua cha, not what the Amina Topaye no, and San Sabia Gu Ban home, and Asa Obama who be anom, a backleading na infections, no say go no syphilis, any candidate at was CM. Na Zaharaman capsules, so ya Bama, Bomadian so may be empire when I'm saying no, and a boy memma, Emma Womajana woman so brane. Hindi heba Mr. Malaria and typhoid, diabetes, it was here, a sanso boapa balance, so blood pressure and kama, Emma Onipediano at the home 0246 348334 0246 348334 nana kuya kokwa kwaba mejo zuama se bibi aboko de eradiado ye de radia se obapa nyame adom ye de nyame ase papa se bibi aboko ye de nyame ase pa ena ya wo papa otimi de yakọ yanim otimi asan ya chi na wo de asan ya chi na chese o cho be de yakọ yanim e cho be anu asa de yakọ ya chi e na so de yakọ yanim e china na ewie nka ka be 2 days papa nana chia ya aba de anu aba amen excellency excellency na na kuya koko asa mampani sa de ye no oba wo de kasa hodo ni nyina je ne yakọ chia for my chia ana menchia omo ama kayeko anguna memu yanko anguna o yanko anguna memu yanko no china akameko ochina Amen. Nana. Sana zuwa. Zanuka de. Enya no no. Ya jida. Ya jida. Ya fialo. And then ama. Ibrahim Abazia. Me kwani nkakra Mama Ibrahim Abubakar kasa ne doso dagomba wom frafra wom eti na me se meko dagomba meko frafra nyambo o kira me do meko frafra no busa antena what me so naba yes atumala so naba o se la so antena ne te se o ho te se yes na ho na just la fo be no la fo be no ye yes kusasi wo de me say ama me say la me say languages na nkasa no and we sua mo ma to me buase e de shishe and house na me evangelist wo say me ko boliga me ko 5 years no ni nyina Osia we kakra no sia we kakra. Yeah. Food to fries. You know. Yeah, food to fries. You know. Food to fried rice. Yeah, with food to fries. Chia. Food to fries. Food to fry. Very good. To say. Yes, we to say like fried rice and honey mess. Very good. Yeah. And the mixing inside. Yeah. Good. And so I mixing inside. Yes. And I today now we come for oh yeah we sano ejo kan de dodo awaka and I food to fry the things yes and me call frafra kakra awuza kakra you know and I add the English ink is inside yes and I mix them food to fry so tomorrow yeah wait for me I will come to obeba manenka mom kakra za brofo yin ba ko yes and I will add tomorrow I will come in there and the inside
inside. Obeba. Odi awuna ni nyina abeba. No odi abefrafra. You are a good translator. So tomorrow the greetings will come. The way the greetings will come tomorrow. Hey, I will add. And increase. Oh my God. Oh my God. Oh my God. So if I will increase some things inside, it will not be nice and good so tomorrow we Your Excellency. And you say bye. Oh, and now your first story, no. Aya areho na eto de bia sa na wiase mu nsamte bibia to misi na medi enka me sre rade se said the amanfo yetete no anka ensei ho anka enyina ho papa no nka ontena semaye nti ye twen ye tiefu adofo ya hwefo unse ye wo investigators are obo so eboye pa omo no omo chen ye kora enti bi underground adwuma no omo na ye adwuma ne pa omo fifi mu ekohu nsama ne bra ye no omo wi omo awuram e de pie enti yesre wo mo obi aka ho bi eye menu nyina because mama no obre amenye izo enye izi omo ewo mma ne mema bebresa no omo beka anu eden nti yesre wo mo aye papa no te ase a omo ma yenhunu wa firi musu a omo ma yenhunu yesre abusua omo nwene ye ho kakra na omo nwene maami ho kakra na omo nwene nkola ye ho kakra na obia keka ne ho mmom na omo mra na omo ma yenhunu nse sese die efunu nani aye abie ebia de asiasi esi ya yenhunu ensi yesuso ane aye de ne yenhunu na ama abotoyem kakra aba na afede yenhunu nse bibi sei na maame no busa ade da bi enye bibi sei bia enipa tumi ye bibia sei ye bia ye kase nkola no wo ye hye no enipa tumi ye bibia ntese sei ye busa wo ene ye busa wo se wo ye hye se enya ho kire nti na wo yesa ena wo be yesa ese sei ye busa wo because enipa de obi tumi wo wetu ne bo ase anyem wanyem akola na se 9 months se 10 months na ode be won o wie ya na akogina gatem no ajan na tum o wi otumi de ne hye rubber bag mu no ajan na tum e de enipa ntumi nye enipa tumi ye bibia nti nye nwanwa se wo betumi aye saa de no enti na ye call ho no na emom se akora keto no so de abeto so saa na chesa age yensem ena wo hwa akora yi so nsem na esisi so enti sra na yesra tiefu momo aye na ye nyina ye nhunu papa no otiase o nyame ato ne nsa afre no abusua yesra moma ye ntene nka na ye nhunu kwan aye de be fa so ama second story dey so omo beba be ma na mia mato mepa me yi me na sentamuo skills wo ka say ya asem keto a na me yere ko wo a wo wedi kan atiasim na awo kan no okay oba yensi akire sa because ebi wo ha anselfo no bi so ha adwene anti yensi akire sa be ma na hye ye bo no hey aja be ma na
ye wo hene mo bibia nka ho na ye hunu miam bia nsem so kire ye bra bia biem ma ye na ye nte ase ye because e bi wo ha mo ha adwene e ma no so bi ha adwene enso no bi so ha adwene omo be hawo nti wo de bra na be cheche ye nsem no biem na ye hunu kwan a ye de asem ye be fa so ye betena so aka ye be wiwe bibia aka ma na se de be ye ne firi ba ye ne ye hunu na chese bibia ho a ye de awie na asumdua ye de aba na ye hunu se oba enya maame so enya ba asew enya ne na asew na asumdua aba because mo ye de ya enkola num nyansam kituwa o enkola num na gu abusuan mu esese wo bia aboa bi maami oto ni sika ode be hwe hwan ne nana no esese wo de hwe ne nana no enti esese ye nyina ye tena se wo de ho yawo a ebe ha adwene wusu di ne ho yawo a ebe ha adwene enti esese ye nyina ye tena ase na asem no ye gu no ene ye gu na birim na nyame ya adoma wo kyena ye tena so hyehye mu na asumdua ye de abafie ama ye chietiefo Pastor Julius Akwaba. Hello Pastor Julius. Aha, Akwabo. Ya na ama. Yo, wadama yetio. Wa men chietiefo na me am so ba ko me man happy birthday prophet Seth Elton Edu. Papa nyame sha pa AGTS nyame sha na omo ministry enye kese. Na ama empe areho na wumu the first story no na he can want some that say reporter ban but some more tell see I say you can be wa for whatever reason you get responsibility to be being at the anti a chire kura na brother if you go for an kwa nka kwa obi papa anu me ade so unfortunately na ko ba say bi ani ma mi ni wa na bi na afi phasing back na ya yeden but I believe say from course ban ni ade no omo e ni papa you know they really know him it is our fear or meeting a boy on theater so meeting a boy then I follow up from that point on theater and then you reach my area boy in that no theater so I say any first class na to take up responsibility no that is we dey say Janon so na feel ya no so atna I can be I hope them now also that I'm sick na what can areas are only no go this is that he is really only mampa because of Akoma only Ashanti region only in all country let's say we cheer for mutie da no baby amu bia no from the little information that you can mumwa na yem say o ti asa na on ti asa then you be me enya emu papa bi e de aboa na nkola no ti aboa because the plan say you so pass o munya da ache e de ma o ma babo and the second story no dey say you know be man so in fact who die if you didn't man time now what do you can so on some time and you don't get of bar no it's never the check in to make you say me give say it be a point I know me here and a coffee you want to buy you know I think it's a bit clear because so you realize that I'm say a good that man has seen say not some ya to kill you be not some ya I on the band obeti na head of bia but that doesn't that way yet master and I can say oba until you what you bet me abia so na etini aboa na asumdue aba o montem nti ama me dance Pastor Nyame ensha papa Pastor Julius Naba ane ete ne nka no papa ne de na de chese da ye no arehomu ane wo no on say yen share dan confirm me but news na e ba ne de na chese say na tie aha ba me de ye se papa ne ti ase ampa de ye besere no mami waye mobo e na on say ne nan kwan so ne nan so ye ne ya sesei enti e bia first ahoden ana e wo ho no eni ho sa biem enti e besere fide e kwa akiri enti papa se o ti ase de a ye sere o bra na be hwe wo ma no ye power cho bebre na me se we free mu so sister kia na me na wo ka se me hu ne say no o ye safe with mami we no hu ne say that bi oni ho a mami betini ahwe ne ma no eno nti na e bia o ko no ye ni madwen kro de ko ye de ba say am pa say bi nyame ato ne nsa afre ne de a na ohun se ne ma ne be ye safe with mami e na won sa wutie mami ne nsem a wawo miensa omunya ye manti
wacha ne mema aka nanso so no akade aka ho ebema no etimi ahwe nkra no ne house say because on san kom ma biem because of the 9 na eye ne ya say no etimi messe den papa no wa abusua se takrade ho na ofri a o wa abusua ena untimi nka se nkra de no omususu enti ampa se omu hu ne papa mu abusuafo nanso so ye kan abusuafo am takrade mahu mate se papa no sempo no oba wan fa hwe ama o wa japade wo ho o ma mienu mombra na nyina ye ntina ne kwan ase maame na na behwe nkra na ye hu kwan a mo befa so a at least mo betimi abo maame no wetimi ahwe nkra because me hu ne se kra no no omenya ayonko fa bi ete se ne man kasa aha enti se mo tie ya ye se mombra na se de kwan e befa so nkra na betina maame wo mpa obetimi ahwe nkra no akosi awiye no ye nyina ye ntina se ne kana second story ne de se eja oso obeba na me de ewom ne se de ne ye nyina ye ka no be ma akoto ne pa na onyem de ba me nka me hu funso bi a maame aye na enso so no one friend no on say listen ka was of friend no eno ne me problem ho ba say awa ka obi de wuntimi nka chance on fan to because on out to pa aha but e bia one friend an kan chance e bia awa ka euro me de na ekọ no eno ne ono ni problem ena maami me hu so owura aware ni mu nso kakra fi say wo tie wo so ba ne ntimi nkasa obi a wawaria wo nkra num ontimi nkasa na ye de na otimi tina aware na se enti me hu ne se fa ba bi maami nso wura nkasa na obeje 1000 de maami bo so me 1000 40 cedis ne kra ho wasem na 1000 enti me mesre enkola ne 5 na 1000 de papa enkola ne 5 o dem enti wo de nyame aduma Monday ya nyame aduma Monday nyame aduma Monday ochina 200 osinyambo ochina okay osinyambo ochina obeba osinyame ya ochina ye hwe wani papa ye mpese ye bebuwa ne sisia na se ochina no wa amade a ene ekoko ne bepai na afi yakeka ya adwen machine ni so nani esimusi esimusi pa yebedi mubedi ya ne de papa ama na ya wo da It's a Friday. Nesi ya bachi na jisa juada. Ai, nyamiado. Ada papa mpeso be ko fi ama wan. Papa ko weekend na hapa. Asamba kura. Ene da broso. Because papa ti bi ye ko e na memi nda yaba. Won ko ana. Waya. Mema baba yo mo de. So so ko fu anga so ne ye. Ni ba she na meni na na aba memi nda. Okay. Ene mo mi. Ozo mo. Mo ja want. Afumani so me me nda me ko akosi o me ko kodi mako me ko kodi fufu na be ko next week na nyina me ko bi ko nya bi da adai me ko chenya mboa wa timani so efia na ko be kwa so me ko fia ama ye be nyame ase nkola ni maami ye bompa ye obi sa frɛ na ye nwia ye nkofom no na imwayaba concerning their mother. That was Denchemoso. Okay, not just some free Denchemoso. Obano. Mammy being a friend said, the mother pan be fan Qualano coin. Na Onishi Casano say, or Kofio. Now I catch him so what tea? Some Qualano, intino. Nesuma, ya free ish a friend, Anna, and so young drew. And tea, friend, I know the end. And also kind different things I say, mammy and so. And the map be far and Colano Coy. And Empire near boss say, Ibinia, mammy Nebusia phone, no my friend. You see your program, no my friend. But at year 4 and 10 years, say, aha, you muaten, you asem, and dear say, una udi for una udi. Aha nye court ye trance ni ebobo mu an obi a kire na dwen a ye no kure ato de da enkwala imienu eni maami nyame ne ebo ne mpa ye se awurade emmedum ye na ese asem bi ani wa musie bi eje bi anu musie bi there's no smoke without fire ese be angles be se 4-5 aba no I confirm the same statement no ewrade ne yensere na nkola yinya somufo because eno akrade o kan say baby a wote se sia no ono ne friend na tio ana ne friend na busu afie ana ne mami ensa no ho
ɛna we mu nso nti ayɛ sɛ wo mu dwoodwoo no nti nyame ne yɛsrɛ yɛ maame bi nso afrehwɛ Atlanta so ba bɛduru on the 3rd and 4th na ɔbɔ bɛba nti yɛsrɛ Awurade nim sɛ bɛyɛ ama me ntimi nkakɔ de yɛnyae na baako no deɛ wanyem 5 no deɛ ɔbɛba na 10 million ni deɛ so ɛde bɛka ho ɛne na yɛkɔdi Kovi organic tiger nut powder ɛyɛ atadwe ya ne powder ɛna yɛka ho asɛm ɛde akyerɛ we atadwe obi apɛ ahu mɛma ne de charge ɔmo batere ma no so this time yɛsi nyam ma mo kwa mo charge batere no we go charge together the bidda ahu mo de sie de betwa ahu mo de ginam yɛ so de ginam na ne say yɛfa charge batere na yɛ ma akoma no de yɛ adwuma akoma ne yɛ adwuma moja ne flow ba fom anya charge yo akoma no boya na moja ne sane aba sane ya ne sika no battery na no ma charge akoma anya battery na wo proge na yi ne megu ata bi nkwa ne percentage ne megu wudi twam na watu anya charge na charge wudi twam anu we wa charge se manu no omu charge ye no mutu free mu no na ye yeso de twam what I say o charge wie so asa o charge wie no ne watu free mu no yeso de o charge yes and jamba no free na so free na me so charge to tu free na so de charge na so de twam na je no obi obi ejene de na man no am not in the mood nto mo for say covid ho se de ni pa bro uni hifa mudu ahifa mudu ni na wuni muza no ede ba na apese o kire ne sa no ebi se me dia me ho ba no ewo akire wo am ye mpem kwasase me ope ote ho ye mpem de mazen no wate ase ye mpem sa de no enipa akobere sa no be ba ko bi dia ma wa se me dia je sam kom ye so me ko nai hey ko bi wo no hu yo kono mata bi ko bi no ni mix bi fagugu mu na charge wo enyina mu oba wode ne sa prepare ya wode pra ba ko Etesa aho na obete tos ama atadwe to aso na yesa ba ne kabrofo ne bo beat no na teachers ni bia ye kama ya Kovi organic tiger nut powder premium nutrition limited and they aba edwaso na sam de won ne se wo se eboa pa eboa ete pressure any sugar level esom it oda sani bia empa bi na we are pemfo we batan a atadwe de wa we ni twa wa anka se we ni twa obetimi adi bia emfa ha bia emra 0200 777 277 0200 777 277 and watch no eya asha no so bia mama se Alaska Star Enterprise Alaska Po, Alaska G, Alaska Coolio, or the wallpapers come. Was a say, barbering shop no, a 1 year far. Ya ma, ya ho. Say they said we are say kono. Eminence son was a son who be. Ye the free Canada ba. Spain, Italy, and I hear Fabio. France, and a USA. And Italy. Also Italy. Ya coffee fa Italy. Italy. Not just home. Alaska near for say the ba. Ya this ye demo, a demo. Ni when you bought one, not just a baby a chum. Na kanti girls na ya was me makura hano said the whole city no waka ho won wo da mo no said the ezi chenchene no ho no we there amasenti ko ejira da mo ahobon abra ye de wallpapers a efe na emfedi na ne bo no eda form te sabre wanante na wei wote wo wutiri so no pampa so na wo salu ho aye basasa no
salu wo no na ama hwa ye wasasa no wo de wo nim de ye de be ye wo Alaska de ne ma fe wallpapers he ya etufo monko gigi bi mfa nko enkura no mo fe wuram adwuma ho Alaska de adwuma ba watete so boko kakra bi na de atare fe onfa so bebre kwa gigi wate ne ton bra abrantie ne jai quick money no what I say me kwa yi obi no jai kwa Alaska ho ne koje adifo de yontoni low on shane high 0554114878 0554114878 Kumasi Adum Mrs. Anoche Plaza Prudential Bank Dynamo and Alaska Star Enterprise. Na ma wonim se na nka ye betia. Ene ya se chese kro bi wo ha se ya kwachire no. Kwachire pa. Na ade ne se edi no wo ho. Oh, esu. Kro ne aba. Etina na wo ba ko na ma bode. O dey. O bobone. Bobona mi nchechire mu. Ne ya se kotie mu ana omuti ye ne se atwenim nyansa very good omusu etie ye ne se atwe cafe wa ne nyina ogana omunyina etie ye no se Fremenofo so. Fremenofo so for. Fremenofo so. Ena kotie mu. Ya mo mfre. Ya kotie mu ana. Ya mo mfre nche. Omusu nyina ya ya mobo. Etwe piesie. Ya. Temiente. Temiente. O se afamase ene akotom. Ama krowe enya wagana. Omunyina etie. Akotom. Omutu aba. Omunyina atu aba. Yesi omutie pa. Ene yesi de twato ne tokro bi ede. Omunyina tie ye. Munyina ya chia mo. Nim se ye kwa achie se na mi hia mo ate. Na mi hia mo. Banka mo kwa outdoor ba ko wa yi ho. Echenim nyansa. Ana hia echepiesi. Kwa outdoor ba ko wa. Nyami shamo ati ani ese won se wo ba ti pe me sense so bi aka fadi mate ti say dey mate for ni die no na ka bobo so a dey mate ama wo so ba na tina tro ni imagine Echeni mnasa koti abo. Ama me anchia abokura about Sheffield station. O ma bia tum. Ene de nanke ye nko Sheffield. Ene ke ko ho ye de ene ye de ko mo nko a. Ene ya ko ayi. O ma ya de nyame show. Na dia from me de ya beje ne sa. Amekumra na ba. Abokura about Sheffield station. If you are near Kosh Ryan. Yes, baby, me de Fremenofo so. Yes, see ya wani amagu. Me nim. Na kroni di ne kra de na ye beba ho ne abebusa mo. Ye beba ho na wase ekọ ho. E de na omutimi nya din we nyina de tutu kro no. Anti ye chia mo. Ye chia mo. Ye ko ba bi ba kwa no mu nyina aba. Na akeka mo. Safe na omudi no ene ade ne ba. Omudi ba. Wo so wo ba bia wo ankasa pese ye so ye lunch wo a. What as ye bisagu ya so ya de ya base ya muntini ya wo ho ya de babubo munyina kama inchiri fuo no de omode me ma ya nani nyina no inchiri fuo no momfa bie mu meka ya ho ya balanche mododo mutie ya no muntini ya wa ha musumu ya guys no na mutie ya isa no yesa na yetiri ma ya de nti ye pem wasem nti said ya ye no wo so fabra ye bebobo na ya twen mu ebusi ha Akoma 87.9 FM yeba enche na chese yeba na afrefo abam ti ne na de na setam ni nyina no afrefo ni nyina ya modi anti 03224 98035 03224 0243114497 0243114497 na ena time aka ne dem se eja ni nyina na che se etiefo ye de ni nyina na ye de amamo nam se ena story no
Sadia ni apasi ya teno no nyesa ene koye ede ma ye sre nyame se ka sama se sama ye udi ni ba bia ka se free hello woman anka mo asam baba na udi ba bia ka se free okay mami de mo na mo udi ba bia ka se free Pacho some government ka se free okay yetie o Pacho ye bompa che enkwara no ene ye mo kan ni kinye mo papa se o ma mani mu nko ara so na tia fia papa ni bo kwa pa e ya de be na mi pa che na na mi tia na na nka da o me so mu mai ye mpa yo tachi Akoma FM 87.9 Kumasi 0322498035 0322498035 0243114497 Wudi baby akasa free hello madam baba na wudi baby akasa free bani ejuma moye ni kasafi hito kwada so ni pato akwale kasara so obo baby a hello ayo trade ko he baby alkano obo maame no okay yada se wudi baby akasa free oh mia ojo poku atosuma ke papa ba atosuma ke ya baba fo jumwa akoma 87 pona mame ujanku ponto busta emotional mama apodi ni bia ayi mo ko bia me chiano nani ifara na raho pa raho yesre jana ro peti kini munyan tisi ajen kwa so kumbe fomo kuma shomo asem gida amame raho ma ai baba oh ina me fara kini okay da se wudi baby akasa free hello na wudi ni baby akasa free me kasa free asante mampo yentie o we misema emanage me pa mu di ma organa man o maame na o hwe anani bana o no o hwe nkwara mi no nyankopon o yishira no pa na ohia baso body pa sa maame no utumi se ye wa yi wo mre ama ne manso emre kusise nyankopon bagi no nkwa na kaka me meka ewo mu ni se maame na kan se be ya na se bi o mo papa no na akamu a na se akuma na se akuma radio station no mo madian no so maame na asene pa na akwara no man nko be man kwara no wonfo abuseni bi kwa nti akwara because o mo ko be bi foforo no a yin se maame se no watina gi na ku na hwe nkwara no pa no nia me ni bi ni ho e be ni mo gana man so beboa no nyame ya adoma e de to mo e de samra mo pa mu hia mo a nyame adoma yin na beboa ni da mas wudi baby akasa free o ba ma ba to ma jo so okay edin kan de boma ba so pa o ma pa mo yema atantima na me de ka kan ma me na ankola na bigi no ho din kan ye bona ba so no sira no ma na kwa anya ho no ena papa no so ye no kru so nyi ko sinu na me ho ta sinu na de ka check won so ni se be imani na ti de so dia na ni mami anka kasa o mi a o ba ta so o baba ko sa na ni mami ne ure che o baba ko tiri mi sa ma ni ya ba no so dia sa o ma ko mi o bia ko ni papa ko so we ba na mi mami de na ko so we ba ma ni ka ti yesre mami ni se ye ni ko se ni ko yesre ni baba ya no o su fa na ure nyina nse ni mu di sa dia o ba wa ako su ni nyam nyɛ na ma so That's 0322498035 0322498035 0243114497 Udin baby akasa free hello baba na udin baby akasa free pacho mi kasa free abunsi asin ya mekire yentie we na mpacho be mana woni maame no wu ya o se
omde obo abo ne bayi no na be ma no so waya de pa wona na anyim ne yire na se omde ne ko hospital ade ntina omuntine embo na amane ama me na wo hwe nkola no so nya me so hia na pa onya ne kese bye era se udi ni bia ka se frame yo ma me da si beble mediane anu sika ablantie m ka se free atosu extra new site ma me kakra me kan se mesre awofo no se wo ba onya ware wia oba na de obeya ni se wo beba betraw na nye se maame no tabia na fridi babia oba na ware no na fridi saadie no go ware bebre nti awofo no ye besre se mo manu mema se mo manu mo ma ware a muzuzu ni atire na montra babia mote no na se opese oba na o mesraw ana one day bi kura ona wo besra na efe se dabia na hre we nyina ka ho na mema ni bi esan ni o mo asro nom eda enu ti mesra awofo no me da ase maame esmeda se wodi ni babia ka se hello papa ama ani emeli ya me da ase ala dia ta mele mi da o bibi ni ya ene me ai me ya hi yi ewe de so de sia ti kira ni kuro ani mi ebi kira me ko me no e ma mi ya se ama e ma ni yo nwanwo na mi me ka to papa wo wo ka ni ma ni jae but you get to be 20 something years you mean your papa this year media once you na get one papa this year media entre ye iti o ka to na buta because you know after mo ye say di kra ma me no na ye ade wanwa bia ma me wa ya ade ba me kwa dia so ama na ya ade ama me se wa sa den kola na school no nya me nsira no e bia me mo fati ya dem kan ate be tia ba se e di kra papa no ya agent no wu nti ebetia ba se wo no kura no wo na tia ho kan bibi enti se ya pase de na mo ka se mo ti se wo na nyankopon no ono anka ka nhwe na nkwala no on promise because if ani de wa ya de papa ya no wan na me baba kumpu no e sen na se bi se bia ni ni bi na me papa de na no wan se ebi ni no ko pa me di na so na o nkwala ni ku school no ahom kakra na me ka ya no wan na so na efu bi e de nkwala na ja no apede bia fa na ho kakra na ne wan mama me ba ko ne de ono ana se mo ne oba no mo hwe na mo tie na awade no de bia nkwala no papa ne hwe wo no nkwala ni mo asomdie ama oni na me yego me da say 0322498035 0322498035 udi be bia ka se free mma ho ne ga ya ura bato mzundini the best brain ka se free TO okay nsuka kra kan se nyankopon hyam na dina pa ma pass mo so eboa ya tia pa na ma no ya de fa ni ta nyina na betina ya de ma no ya yi ni de nyankopon pa eboa me bo se hyemu mi ogu tawi be ma no kra busia en kan kra no so enya hoto de ma se na mi ya do me da say 0322498035 0243114497 Udi baby akasa free. Hello. Udi ni baby akasa free. Mama yode madaruma mano na man sasi entemanti. Nemo mama na wase one na se no chisen. Mama de se na se ebia wuni okra na se wore la se de ko hospital. Obi se mo na okọ na se ko eji no ane se ka wo pese wira wo me nyame aso no wo bompa ya teleki na ode na de aba na ode fe na de edi ba ma no onti no bi atikakra no woni eni bi atem sa because you bi atem no bi du ma me atem ja enye wodo so imaso no mo ma me ba ko no awam kati abnim pa nyagro ma me kati en ntemo o kano me kati abnim pa ko on kan bi me enti ma ba 0322498035 0322498035 hello did you be akasa free mini aba ofa pattern yi maso wa santeman ponko fi ase no tanko mini aba wie ma fe emo wonu abedwafo aba so
any Jumedi, Amudi, Mahefoni, Tifunia. Nana Bragua, no so as senior Bapa, Mr. Pia, and I'm a former teacher, Chadamaco. I'm a Chan, if I come from Prophet coming away. I'm in Kona when you know me. Miniaba, if I idea was Sayina, and then Kolana, my Yabuto Kakra. And see, yes, say, woman says, you were planning any Wakura, and Kolano, Papa no Abusia for. Yes, Abusia for, no one TV, we have one TV there. I'm on for share. I call the whole world. And yes, what Papa no Pena Bushani Biano, Mom Metnasi. Say young Colanos, one baby from when you want to sue. Medasi Miniaba. Yes, Madam, say, we didn't baby a free. I'm my girl, my but I'm ready. I don't boko, ain't you? Yes, when you send me your palm away, the Bogana Mania and Magina, and Miss Samapa, Mitinopa, and then Miracle, Papa, no question. I'm in this son of Papa, and this son of Papa, they say, and then in City Ghana, what your pass will pan will be Mammy and son. Maybe in Colombia, this I can't hear. You know, Papa, no mammy. Yamisha, Mamino, never be a panos who don't say, it is about a book now. I said the accident, but who would look good, baby. Now, the summer, no, I call Colano or the mother baby. You know, when you said, yeah, Mammy with my friend Colano, I said, the most, Mammy, because I'm going to film. A paracotta, our walk, also the good film, as in Colano. In the second manner, or more would be fair, more. You have to be our better, and Miss Ramo. And I said, my Marcos would be a mixer in the Berlin, and then come on. Marcos Joseph, Papa, would anybody a free? Viviane Duncan, commercial official taxi driver, Jiran about. Okay. Mamma Paquena is some change in your care, do gas of in a shoe. Now, who do you me? Second case is the Madeleine Winnie Papano. They said Antonio Mediasi. Because then, when the Uncle Blow, he said one show so for 3 days. Well, for 1 month, I don't know baby, I was saying so. What them when you mean free? That means your weapon why I saw them Kulana, them I mean what Janet. And you can almost take a blind channel who are not the detail. May I sure, sir. What you case, if I'm well afraid you was that when I said you were and what I said was friend among us. You come in charge. So that the problem commissioner, that's a woo to Klana. Also, from Gajan me too. The Anna make what 20 billion. Maybe I should know. I don't know. Me could have been too bad of your mother. Some of the Koyani Damun was my sister. I found the Papa incident and was. Then you are ready to play. Then you should have something you said, you know. I don't believe your son as I said. It's Papa Nagina Passion and a child fine. I'm not making my own show. Yeah, that's it. Okay, 03224 98035 03224 98035 0243114497. Would you baby akase free? Minya bay. Baba na. So champion brofing kwa mo highways akontana na ya. Mo bagoje na ya. Onu keni sadana obapa ene on banana be chawo mo Mr. Rakon o New York City be chawo ne we don't menyina na me nwa be ya besere so ene e mema na ya yemkodwum ne yemkodidwa ne yehunu se emu odene so ho na o ye nwa be e wo ma wo so de nkwala be no abegya no se me kwacha kurade me hi obokonkwa no na okowari ta kurade wo ne wo ba na ti ho so ho mema ikwa sheburu no eju etembia du memeda na ya deda mema na ma no omusu bebi a wote yanka wo mra magene ma wo mra wodi oba ya nyene hwe so nsu se ya kwa pro se yes na begini ska ya nyene hwe omofo omunko oba no kwa benye hira wate mina ba bro fi makra o that's it. Wodi ni baby akasa free madam kasa free bormasi. Okay. Mato mamini wa yadi pa obien ho betimi aye wesa ntimi Islam mbuanu no ga kolano that's it. Ana brama kwan ema ene ya wo akoma mo nsam dwumadi a de be sombo no
yɛde ne nyinaa esie medinde ama Serwaa Sarpong wote na nakuya koko Pastor Julius Naba Obapa akɔhwɛ sikapa Evangelist Samuel Mensa wote yɛ nyina da enkama akɔsie chacha wo papa producer Ishmael Haywood na ya dama ɛna ɔhwɛ yɛn ɛwɔ Facebook no ɛso twɛde ampɔde kyɛ ne a wɔkyena akoma mu nsɛm bogya yɛ wɔkyene fie ɛbɛsan so aba wakwam sabre yɛ sɔde ama akoma sports atoa so Akoma dansio na yet media na all day. Akoma dansio na yet media na